Television no so. Memenda anɔpa yɛtena ase sei a, nkɔmmɔ no pii no a ɛna ɛyɛ a na yɛdie, na yɛmfa seda kɛseɛ ma Otweriampo Nyankrompɔn sɛ nnɛ so so yɛakan yɛn aka ateasefoɔ ho. Ɛyɛ n'adom ne n'ahummɔborɔ nti ɛna me ne wo mmienu yɛnwie sa. Nti yɛde aseda kɛseɛ ma Otweriampo Nyankrompɔn sɛ nyɛ ahoɔden nyɛ tumi dadadadadadada, ɔno ara n'adom no nti anɔpa yi a yɛasɔre yi, yɛnim sɛ Ɛɛ kyɛ sɛ nsɛmtwerɛfoɔ kɔ, apolisifoɔ kɔ, edwamfoɔ kɔ, kyɛ sɛ wala tu wala sɛ obiara kɔ, nɛɛseni kɔ, dɔktani kɔ, tikyani a memene da yi ɔrekɔyɛ extra classes wɔ afiesie mu ɔno nso so ɔkɔ. Yɛn mpaeɛ ɛne sɛ yɛn mpaeɛ bi a yɛabɔ biara yɛsɔre anɔpa yi, ebi wɔ hɔ koraa wote kaa mu ɛna wobesebese w'ano, wote kaa mu anaasɛ wo koraa deɛ woaduru ebi a baabi a woyɛ adwuma no ɛna wobesebese w'ano a, mpaeɛ bi a yɛbɔ biara no, Ɛsrɛ Otwedeampɔ Nyankoropɔn sɛ nonsia a ɛdi kan abɔ ntɔ sɛ nonsia a ɛtɔ so mmienu no mmɔ na onwunu ntɔ no. Ɔkyɛ so Nyame a ɔkyɛ ma ne so obiara so no na wakyɛ ama no aso yɛn so na yɛso so yɛanya yɛn deɛ. Sɛdeɛ yɛsi teɛ biara yɛbɛnya yɛn deɛ na yɛde akɔ. Yɛnim sɛ weekend yi deɛ ɛyɛ Kumase, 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 Kumase. Ɛstate de firi ɛyɛ nano Thursday no, me, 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 ma, yɛ papa ɛyɛ Ɔmampanin dada John Agyekum deɛ ɛwɔ Kufuor ne ho kɛne Maame Theresa Kufuor n'ayiyɔ no hyɛ aseɛ ɛyɛ Wednesday no de firi ɛyɛ Nkrapompene mantam mu wɔn kɔyɛ som de maa no wɔ asɔre bɛtoa so state ɛyɛ funeral no ɛkɔɔ so wɔ Nkrapompene mantam mu ɛna wɔn bɛsieɛ ɛwɔ Kumase on Friday ɛne ɛyɛ kyɛ sɛ wɔn de baayɛ no ɛna amammerɛ ne amanneɛ kwan so no sɛ ayiyɔ no toa so ɛnɛ ɛne kyena ɛwɔ ɛyɛ Kumase. Ɛna mɔmɔ no tua so sɛ Black Stars mmeranteɛ no wɔn nso so ɛnora fie na ɛnyɛ asɛm ketewa ɛwɔ Baba Yara Sports Stadium. Ɛgya wɔn ma amanfoɔ aso ayɛ hyedeɛ, but goal no ɛwie biribiara. Inaki Williams ɛde ɛbɛwie biribiara ɛde ma. Nti ɛnɛ deɛ ɛyɛ Kumase, Kumase, Kumase. Yɛnim sɛ Ghana ɛwɔ Kumase, nti yɛdi nkɔmmɔ na yɛahwɛ sɛ ɔman no yɛde ɛbɛgyina yie. Anɔpa yi no yɛnyɛ biribi bebree, yɛnyɛ biribi bebree. Yɛdi budget kakra na yɛdi edwam nkɔmmɔ kakra na yɛapɛ aduro nso so anom kakra. Ɛno nti anɔpa yi yɛbɛkɔ yɛ phone lines no so na yɛdi nkɔmmɔ kakra ɛde afa ɛyɛ yɛ budget ne kyɛ sɛ issues a na wɔtwe mu nyinaa no yɛbobɔ so no. Mpɛn pii a na meme mom ɛne ana mebobɔ so de kyerɛ mo, but ɛnɛ deɛ yɛdane no so ɔte aseɛ na issues a na wɔtwe no nyinaa yɛbobɔ soɔ no na deɛ wo no ebi a wopɛ sɛ wokasa de fa ho 30 seconds na kyerɛ sɛ wabɔ so na yɛkɔ anim. Nti telephone lines no ɛyɛ 0551 931 931, 0551 931 931, ɛna 0548 931 931, 0548 931 931. Anɔpɛ yi issues a ɛsisii na wɔtwe mu no nyinaa na yɛdi ho nkɔmmɔ kakra ɛwɔ ɛyɛ yɛdwumadie so ansa na yɛate asi mu na yɛdedi nkɔmmɔ no. Anɔpɛ mehwɛ abadwofoɔ no anim sɛ ɛnkyɛ bi a wɔn ɛbɛba aba bɛka ho na yɛdi nkɔmmɔ. Wobɛtumi afrɛ 0551 931 931, 0551 931 931, ɛna 0548 931 931 no. Fra a yɛbɛdi nkɔmmɔ anɔpɛ yi. Hello, good morning. Wo wɔntumi ɛnyina so, wɔntumi ɛnyina so. Wobɛtumi afrɛ anɔpɛ yi na yɛdi nkɔmmɔ na wɔtwe mu no nyinaa nsɛm a ɛsisiiɛ yɛmbobɔbɔ so kakra nkakra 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 na yɛnkɔ yɛnim. Yɛmbɔbɔ so kakra nkakra nkakra na yɛnkɔ yɛnim. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello, good morning. Mepakyɛ ɔde ndi sɛ na akasa firi he? Mepakyɛ pagyaw ne kakra ma me, wate? Mo mpakyɛ ɔde ndi sɛ ma mentie wɛ. Ɔtwe deɛ bi yɔ yɔ mate ɛnɛ na ɔtwe deɛ si bɔɔl bɔɔl deɛ si yɛ no na ɔtwe mu bɔɔl yɛ bɔɔl yɛ no. Aha, ka kyerɛ nea ɔwɔ wo nkyɛn na wɔde nkɔmmɔ dwa w'asom no sɛ wokasa radio so, nti ɔma nkasa, wate? Bɔɔl na nko yɛ ama yɛ kura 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 kura. Adɛ wo bɛɛ te sɛ yɛ anaa? Ah, mesrɛ wo, eh, na ɔtwe bɔɔl no yɛ bɔɔl na ankɔ yi ama yɛn. Mate. Ɛbɛtɔ so mmienu, ɔman nso yi ɛden mu ayɛ den nti mpanyinfoɔ no yɛ kwan bi afa so bɛboa yɛn ama ɔman mu yɛ ama yɛn. Yoo, yate, yate. Eh, ɔno nso so ne deɛ ɛno no. Obetumi afrɛ 0541 931 931 0548 931 931 0541 931 931 ɛna 0548 931 931. Hello, good morning. Hello. Hello, good morning. Hello. Mepakyɛ odin de sɛ na akasa firi he? Hello. Mepakyɛ odin de sɛ na akasa firi he? Hello, good morning. Hello, good morning. But uh, Michael, that's a so. Mpakyɛ ma mentie o Michael. Ah, so Hello. Hello, good morning. Hello. Hello. Mepakyɛ odin de sɛ na akasa firi he? Mekasa firi Asin North. Mepakyɛ ma mentie wɛ. Why? Ɛfɛn sɛ anɔpɛ na mo ka TV stations ɔmo yiyiyi akɔnfoɔ ne adeade no. Bɛsrɛ sɛ saa dwumadie no mpanyinfoɔ mfa ma no nsi fam na station ɛte saa nyinaa ɔmo nkuro so no down. Anyɛ saa ɛsrɛ mmabunu ne Ghana yɛabrabɔ yɛsrɛ mo paa monhwɛ ne mu ne mu ma yɛ. Mo mate. Hello, good morning. Mepakyɛ wodin de sɛ na akasa firi he? Hello. Hello. Mepakyɛ wodin de sɛ na wokasa firi he? Mepakyɛ me din de Fúnmi Nso kasa fi Gom Tapa. Mepakyɛ ma mentie wɛ why? Ah, mepakyɛ ano aboa kan ne sɛ kó yɛbrɛ papapapa kókó ɛkwafoɔ no brɛ ɛno nti yɛbɛsrɛ no sɛ wɔn bɛboa kókó ɛkwafoɔ no afei yɛbɔ afei Yo, mate Kwaku Akuafoɔ ɔho. Yɛate sɛ ɛnora eh, parliament akɔ akɔgye atom cocoa board sika bi about 800 million dollars bi a wɔde ba abɛtoto cocoa. Hello, good morning. Eh, wantumi ɛnyina so yɛnkɔ the next one no. Hello, good morning. Hello, good morning. Mepakyɛ wode de sɛ na akasa firi he? Mekasa, yɛfrɛ me Pastor, mekasa firi Cape Coast. Paa, ma mentie wei. Pakyɛw, yɛfrɛ no sɛ saa saa fɛ sika bɛti sika na wɔn yɛ no TV nipa da bɛda na wɔn nso wɔn bɛtwa mu. Oh, oh, se se NMC astate yɛn ka ne sɛ wei na yɛ sɛ name and shame mu sɛ wɔn astate nti yɛnim sɛ ebi a yɛbɛkɔ another level of wɔn actions wɔn take no. In fact, mpakyɛw ɛha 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 mmaburufoɔ paa. Ɛha ɛhefoɔ? Mmaburufoɔ no paa. In fact, ɛnyɛ koraa youth no ɛha wɔn. Wonam ɛnɛ TV station baabi a bibie biara fa sika bɛgye sika na lotto na mfa nketewa nneɛma pii. In fact, mesrɛ mo a wɔmmɔ mmɔden na wɔn twam ntɛm wɔn nan yɛn nso yɛnya ahotɔ. Mate, me ne wo ɛyɛ adwene. Hello, good morning. Good morning, Olivia Boga. Mepakyɛ wo din de sɛ na wokasa firi he? Sɛnea 2 pm ni o, mekasa firi 2 pm. Oh, ate akɛm, ate akɛm, ate akɛm. Hello, good morning. Morning, morning. Mepakyɛ wo din de sɛ na wokasa firi he? Hello. Hello, good morning. Mepakyɛ wo din de sɛ na wokasa firi he? Mekasa firi Abrɛpɔ. Ma mentie wɛ. Deɛ ne sɛ nneɛma a ɛkɔ so a ama mmabunu ne mmeranteɛ de wɔn ho adi nyinaa gyina Sompa 93.1. nyinaa gyina adwuma yi ne ɔman yi mu. Adwuma ni ɔman yi mu. Adwuma ni ɔman yi mu koraa. Ɛna Kɛgyapɔn kaa sɛ ɔbɛba ma adwuma ba. Ɛna David ɛyɛ asoɔden ɛna ɔmkɔto ma obi a ɔmfa adwuma mba. Nti yɛn nso yɛbɛyɛ asoɔden ato atia nipa no a wɔde no aba no. Yɛn nyinaa saa na yɛadwene ayɛ sisi. Hello. Good morning. Mepakyɛ wo din de sɛ na akasa firi he? Yɛfrɛ me Akwasi Akwasi Broni, mekasa firi Abuakwa. Akwasi Broni ma mentie wo ɛ. Ae, deɛ me nso meka afa ho ne sɛ saa mm. eh, TV station no a wɔn yiyi sika no. Mm-hmm. Ah, mesrɛ aban sɛ aban ntiɛ nso wɔn tumi yi sika deɛ a ɛne wɔn nyi bi ma Ghanafoɔ. Ghanafoɔ yɛn ho kyerɛ yɛn na nka aban no mfa nyɛ mpuntudwuma. Sɛ ɛyɛ nokorɛ deɛ a. Nti sɛ wɔn ntumi nyi bi ma aban ma aban no mfa nyɛ mputumu deɛ ɛne wɔn ntwam ne nyinaa mu. Matea. Mɛso adwenkyerɛ no no. Matea, meda wo ase. Hello, good morning. Me pacho din de sɛ na akasa firi he? Hello. Hello. Me pacho din de sɛ na wokasa firi he? Mpacho Michael ne kasa firi ɔfe so. Michael ma mentie wɛ. Na deɛ meka sɛ n'ano ayi budget a yɛwiri a yɛn nuanom NDC foɔ ka ho asɛm na tax yi. Ɔman bi abɛyɛ a tax na na yɛde yɛde boa ɔman no. Because yɛwɔ ɛɛ yɛwɔ JHS wɔn kyerɛ sɛ as a good citizen you have to pay your tax uh, for development of the country nti wantua tax a bɛrɛ ɔman no ayɛ yie yɛa na yɛ nuanom mo nka nokorɛ o mo daadaa nti mesrɛ mo ɛyɛ a mo nsɛm twerɛfoɔ no mo so mo nkyerɛkyerɛ nneɛma ma atiefoɔ nso hu sɛ daabi nyɛ saa na ade no teɛ meda mate me nso so meda ase. Hello, good morning. Hello, morning. Mepakyɛ wo din de sɛ na akasa firi he? Pakyɛ sɛ yɛ bɔ. Mpakyɛ ma mentie wei. 3.1 FM. Yee, mente wo nka yie o, mente wo nka yie, breki breki. Hello. Debbie. Hello, good morning. Good morning. Me pacho din de sɛ na wokasa firi he? Mekasa firi Time, German South. Okay, ma bi ntie wei. Sɛ sikasɛm no a yɛka nkurɔfoɔ a berɛ bi ne sika no wode sɛ nkurɔfoɔ no nyina yɛhu sɛ bɛyɛ adaafo na yɛdɛ sɛ ɛno nti nyɛ ma mega mɛka sɛ bɛgyerɛ kɔ so ka ho ho de mu a ɛtumi bi nya kwan bɛyɛ dɛdɛ ɛba ho bɛdi bɛ ho adanse a amango bɛsi adeɛ so bɛyɛ amba bi sɛ ɛbɛba ne sɛ ɛfiri station so mɔka nokorɛ ma yɛhu sɛ adane bɛga sɛ nka bi ɔdi deɛ akyi mo sɛ Ghana sɛ ɛfiri mfoa mu a moyɛ sɛ adwuma ne asɔfo a maboa gye di paa bi a na biribi ne a Wɔn mu sɛ nkurɔfoɔ a wɔyɛ azaa na ebi yɛ ndu ani bɛti bɛba wɔ wɔsi mesi dɛ na ano wɔyi bi ama mo wɔyi bi ama na yɛsi yɛsi yɛ deɛ sisi deɛ kyerɛ baabi mu. Okay, mate ase, mate ase, mate ase. Hello, good morning. Good morning, Libya Moga. Me pa kyɛw, eh, 2 p.m. Mepa kyɛw 2 p.m. ni o. Me kasa firi Asante Mampo. Ma mate a, ma me ma me ntie wɔ yɛ akye a ɔfa mo akɔ atama no. Ɔfa mo akɔ ata anya fa mframa mu deɛ wate. Na Libya Moga ho yɛ deɛ. Me ho yɛ na so ɛ. Ebenezer o, deɛ Awurade de abɛduru ɛ ni. Ma me ntie wɔ ɛ. Ɛnua me deɛ hwɛ wobɛhwɛ TV station bi na nneɛma a ɛkɔ so fa wei bra yɛ sei saa nneɛma no nyinaa no ɛsɛ yɛgya yɛ o ɛsɛ ama mabunu no ani abrɛ o. Libya bɔga sɛ wate sɛ ɛɛ sɛ kɔnfɔ ano te dua bi a ɛwɔ atom so yɛsɛ mmabunu bi akɔ akɔgu. Mm. Yɛsɛ wɔn ani asa apene sɛ yɛnhyɛ wɔn baabi asekan no si wɔ kɔnfɔ ano te koraa na wɔn nsa nkotu. Hmm. Right now no youth no ani abere o. Yɛbɛsrɛ sɛ adwuma wɔ yɛn man mu a like ɛno bɛboa yɛn. Ɛsɛ yɛhwɛ boys boys yi, akwadaa ketewa bɛyɛ 23 years na oyi su kaa bɛyɛ 2 billion a saa sika no onyaa no wɔn na de kɔtɔɔ kaa no. Libya bɔga yɛ brɛ wɔ Ghana yɛhia adwuma o. Nyankopɔn nhyira wo. 2 pm mede m'ano asi nyɛ saa a asɛm bɛba. Mate. Hello, good morning. Mepakyɛ wo din de sɛ na wokasa firi he? Pakyɛ frɛ me Bruce Asimo Shiringo. Mate a, ma me ma me ntie o. Ah, wei deɛ deɛ mɛka ne sɛ ma deɛ wɔyɛ awɔ yɛwɔ ha nom no a sɛ ne puma taxes no mu so ɛnso na ayɛ ta so ɛnoɔma o line na ɛwɔ hɔ a na wo ne no ayera na aba na ayera na aba. Okay, ɛna meka sɛ. Aha. Dabi, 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 ɛba saa na me, me, me listeners no ne me viewers no ɔmo brɛ sɛ ɔmo bɛ tie wo. Hello, good morning. Good morning. Mepakyɛ ɔde de sɛ na ɔkasa firi he? Mepakyɛ yɛboa ni o. Yɛboa? Tekyima. Yɛboa ma me ntie o. Mepakyɛ asɛm a na meka ne sɛ sese yɛsɛ adwuma anim ma adwuma anim ma anim ɛyɛ yɛ youth na na yɛmpɛ adwuma masa yɛn nuanom binom wɔ magazine a wɔyɛ adwuma. Nti wode ɔkɔyɛ bi a na ayɛ den. Na kyerɛ sɛ adwuma wɔ hɔ na mmom yɛn youth no na yɛabɛyɛ akwadwofoɔ meboa. Papa ɛna yɛn pɛ me me sɛ meyɛ akora mewɔ 24 years meyɛ driver ni meyɛ adwuma fine. Mekɔ magazine me nuanom nkumaa yɛ dɛn ɛwɔ hɔ. Wɔn nso yɛ wɔn adwuma. But wɔn wɔ sisi na ɔno ate phone, ɔretwa bet, ɔreyɛ scanning ne adeade no. Sɛ saa sɛ sika no firi ne nsa a, deɛ aka yɛ ɔbrɛ. Wahu? Mate Ɛna ase. second one, second one, deɛ mepɛ sɛ mede bisa ne sɛ, Mhm. IGP ama policefoɔ kwan sɛ ɛsi MTTD foɔ sɛ wɔn mmra kwan mu anaa? Because Tamale police ɛna Asomfo so police MTTD wɔn ba kwan mu ɛna mebisa. Oh, eh, eh, MTTD foɔ deɛ da bi ɔmo wɔ kwan mu even Kumase koraa no yɛhu sɛ ɔmo ɔmo wɔ around nti menim time a IGP ka sɛ ɔmo mfiri kwan mu because menim sɛ da bi ɔmo wɔ hɔ. Okay, okay, ɛna yɛ me haw. Yo, mate, mate. Hello, good morning. Hello, good morning. Mepakyɛw pagya wo ne kakra ma me wae. Wo din de sɛ na wokasa firi he? Ah, yɛfrɛ me Richard, mekasa firi Tomo. Rich, ma mentie wɛ. Ɛhɛ, mepakyɛw, na wɔbɛte sɛ obi ka asɛm sɛ youth no nyɛ adwuma nyɛ ne adeade. Ɛɛ, mɛsrɛ sɛ mo nsɛnkyerɛfoɔ yi so yɛbɛsrɛ mo, ɛyɛ a montu youth no so fo sɛ ɛbɛyɛ a wɔn nso bɛde wɔn nsa bɛpɛ adwuma bi ayɛ. Me a me ne wo kasa yi, meyɛ nɛɛseni. Mewiee nursing training 2016. 2016 no, yɛamposti me. But meyɛeɛ ara pɛ sika kakra de pɛɛ eh, cold store kakra bi a na meyɛ. Cold store no nso a na mesan yɛ, na mesan kye nkyenam san kɔ akyima nyinaa san ka ho. Ei! Sɛ wode w'adwene kɔto sɛ aban ma w'adwuma nyɛ aban ma w'adwuma yɛ nko a, woanhwɛ abrabɔ no wontumi mbɔ nkɔduru baabi a wopɛ sɛ wokɔduru. Nokorɛ, Enti nokorɛ. mɛsrɛ sɛ youth no so no ne mo journalist foɔ no, mɛsrɛ mo, ɛyɛ a montu wɔn fo bi sɛ Yo. ɛnyɛ sukuu no nko ara na ɛbɛma wɔn anya adwuma ayɛ. Okay. Wɔmfa wɔn nsa so nyɛ biribi Nokorɛ. sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi aboa wɔn. Mm, me deɛ me ne wo yɛ adwene paa, me ne wo yɛ adwene. Meda ase. Eh, hello, good morning. Hello. Hello. Mepakyɛ wo din de sɛ na wokasa firi he? Ɛfɛ mi Idrisu, mi kasa firi Mɔsuze mu. Yɛfrɛ wo Idrisu. Idrisu ma mentie o. Deɛ meka nyinaa ne sɛ ɛɛ wɔn mu nse taxes no a wɔn yɛ n'ano budget na wɔn de ɛbaeɛ no. MP nyinaa wɔ hanom na wɔn bɛka sɛ ɛɛ taxes bebree a first na NDC foɔ nso wɔn de baeɛ no ɛho nhia wɔn bɛyi yie afiri hɔ ama yɛayɛ tax ne yɛn ho atɔ yɛn. But ɛnnɛ hwɛ taxi akɛseɛ a nnɛ wɔn de aba abɛto soɔ yi sɛ nnɛ wokra kaa koraa ba a wontumi nyi. Naano me nua baako kraa kaa firi Holland baeɛ. Wantumi anyi kaa no aka hɔ, wɔn auction de ama wo bi. So wahunu? Ɛnti na motaa de taxi bɛto so na sɛ maame rete nsa na mobɛka sɛ nsɛm no a moreka no ɛdɔɔso mo na taxi na yɛde kyekyere no a, na mente mo ase. Ana deɛ ɛtɔ so mmienu nso, radio stations no a wɔn yi ritual ade wɔ hɔ nom, Freemason nom ne Lottery nom ne Ɔno na ɔmo yi no wɔ hɔ no. Mo nyinaa mo nso momfa mo ano ntom na ɔmo nyi saa ade no mfiri so. Ɛmmoa ɔman no, ɛsɛe nkwadaa paa. Mate, Wahu? mate. Ante me deɛ deɛ me nso m'adwenkyerɛ kakra a meka no. Mate, medase. Hello, good morning. Morning. Mebakyɛw, good morning o. Good morning. Mebakyɛw, din de sɛ na akasa firi he? Ah, din de Hans, kasa firi Wankyi. Ma mentie wo mfiri Wankyi ɛ. Ah, morning. Hello. Eh, mepakyɛw, entie TV no wae. Eh, tie firi ah, ah. phone no mu na ah, yɛni eh, ɛna nkɔmmɔ. meka Wae. sɛ Aha. ah, ebi mu ka sɛ youth no yɛ mpa adwuma ɛnyɛ sɛ yɛ mpa adwuma ho monkyɛke hwɛ sɛ monkyɛke sɛ ɛɛ yɛfrɛ no sɛn nnɛ Ghana yi woyɛ adwuma koraa sɛbe wagye asase a wodɔ afuru wobɛkɔ akɔdɔ afuru ɛbɛba no na ne tɔ ayɛ basaa ɛsɛ minista toɔ anaa agriculture minister toɔ sɛ yɛmfa nneɛma mbra na yɛmfa mmoa akuafoɔ ɔbɛba no waba abɛtena na no koro ɛbɛyɛ dɛn na youth no yɛbɛka sɛ yɛmfa adwuma kyɛ sɛ wokɔ afuom koraa sika no a wɔde bɛyɛ adwuma no ɛden Mate bɛkɔ aseɛ. akɔgye asase wonya bi mfa nyɛ adwuma no wonya bi mfa ntɔ aduro mfa ngu ase na mpanyinfoɔ no di sika no nti yɛsrɛ aban ɔnyɛ biribi mfa saa nneɛma no ho ma yɛn nyɛ sɛ youth no mfa adwuma yɛpɛ adwuma paa Mate, bye bye. mate, mate. Medase, medase. Ɔno soso ne deɛ no wei gyina so ho. Hello, good morning. Hello, good morning. Mepakyɛ wo din de sɛ na wokasa firi he? Ah, me din ne Keitɔre, me do aduru abura so. Ma mentie wo mfiri abura so ɛ. Eh, eh, Media Bɔga. Yes, Sɛ masa. ɔbaa wei, yɛpɛ sɛ yɛnka nokorɛ mfa nkyerɛ NPP mpanyinfoɔ. Kyama wontumi yɛ deɛ odi kan. Sɛ Hwɛ, sɛ ɔmo kɔto aba no sɛ ɛɛ Bawumia tua 400 cedis ma delegate biara a, yɛpɛ sɛ yɛma ɔmo nte aseɛ sɛ ɔbɛtua saa 400 cedis no ama Ghanani biara ansa na yɛato aba ama no wɔ Ghana ha nom. Ɛnyɛ saa yɛka kyerɛ Chairman Wontumi sɛ NPP party no ɛbɛkɔ opposition. Meda ase. Mate, wo nso so wo deɛ no no. Eh, hello, good morning. Hello, good morning. Mepakyɛ wo din de sɛ na akasɛ firi he? Hello, William. Kasa firi Sɛhwiɔ so ayere kurom. Yo, ma mentie wo mfiri Sɛhwiɔ so. Yo, yɛda ase na adwuma pa wobɔ ama Ghana man. Nso meda ase. Me nua bɛrima, ɔhu sɛ ɛba kuayɛ nsɛm a, youth no ani gye ho sɛ mpo sɛ wɔn bɛyɛ a, aban no nsɔ wɔn ase. Can you imagine sɛ nnora ti yɛkenkan budget, akuafoɔ din amma mu. Nti bɛsi dɛn na kuani no, youth no wɔ hɔ a wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛkɔ akɔyɛ kua. Yɛnhwɛ adeɛ bi sɛ wɔn se mo yɛ planting for food and jobs. Nti amanfoɔ bebree ɛnyɛ ɛmo. Na woba wɔse no ɛyɛ sɛ hwiɔ so a constituency a, nipa a ayɛ ɛmo this year yi ɛnyɛ asɛm ketewa. Yɛwɔ land of 219 acres a yɛde ayɛ ɛmo. Na ɔmo biee dam yi, nsuo no sa bɛse ne nyinaa ma sesei kuafoɔ a yɛwɔ hɔ a yɛyɛ saa mo no nyinaa yɛabɔ ka. Nti wei ɛbɛsi dɛn na kua youth no wɔ hɔ a n'ani abere sɛ ɔba abɛyɛ kua. Yɛnhwɛ adeɛ bi sɛ kokoo a ko fertilizer yɛde gu kokoo so yɛde gu aseɛ no ɛma aduro a yɛde gu kokoo no so no so ɛma even yɛ bonus a ɛwɔ sɛ anka aban no de ma yɛn no nso ɛma. Nti wei mu nyinaa woka wei mu nyinaa fua a youth no wɔ hɔ a n'ani nnye sɛ ɔba abɛyɛ kua because ne nuanom yɛ a wɔyɛ no mpo no wɔn nnya hwee mfiri mu. Nti aban no sesa mfiri saa tebea no a ɔne akuafoɔ no wɔ mu no na Ghana mfa no ntoma mfa mfira. Mo ne Nyame nyɛ adwuma. Mate, yɛda ase. Hello, good morning. Good morning. Mepakyɛ wo din de sɛ na wokasa firi he? Mpakyɛw mekasa firi Bia Nkwanta. Na wo din de sɛn? Mepakyɛw mede Sabarima. Mpakyɛw ma me ntie wɛ why? Mepakyɛw sɛ ne ma me nsɛnde no deɛ ɛha adwene papapapapa. Ara na mebusa sɛ sɛ government no wɔ interest ɛwɔ saa nneɛma no mu koraa. Nokorɛ. Nti Mesrɛ mo, mo yi firi so a ɛbɛboa because youth no sɛe papapapapa. Mate, mate, Nti sɛnde na mesrɛ monhwɛ na mensɛnde no. mo Okay. monyi firi so ɛne akɔmfoɔ illuminatis no ɛdɔɔso. Mate, mate, mate. Yo, yɛda ase. Hello, good morning. Hello, good morning. Mepakyɛ wo din de sɛ na wakasa firi he? Mpakyɛ wɔfa Samuel me kasa firi Asante Mampoasen. Mpakyɛ ma me ntie wo mfiri Mampoasen mu ɛ. Yaw, m'adesrɛdeɛ paa ne sɛ Otumfoɔ afutuo no a ɔde tuu Nana Akuffo Addo no, yɛ a mommo nkyerɛ no paa. Ɛsiane sɛ Ghana ase aseɛ nyinaa gyina sɛ Nana Akuffo Addo wamfa saa afutuo no. Ɛno na ama Ghana sesei yɛ ho kyerɛ. Sɛ nka Nana Akuffo Addo fa Otumfoɔ afutuo yi paa a, yɛn sɛ NPP foɔ yɛagye animguaseɛ. Nti wei deɛ m'adesrɛdeɛ ne sɛ, yɛ a monka nkyerɛ Chairman Wontumi nom ne mpaninfoɔ no sɛ wɔmmɔ saa kasɛte no nkyerɛ Nana Akufo Addo na wɔnyɛ bi ho biribi. Meda ase. Me nso meda ase. Yɛ a na wakyea Honourable Adae Brube ama me wate mo assembly man. Yoo mɛka akyerɛ no meda ase. Yoo kyea no ma me. Eh, hello good morning. Yeah, hello good morning. Mepakyɛ odin de sɛ na wokasa firi he? Mepakyɛ me din me din di yaw. Mekasa firi Accra. Mpakyɛ ma mentie wɛ why? Mepakyɛ paa o didi mu o. Eh, I think sɛ me gya aba fam papa ɛ. Ɛkyɛ youth nso adwuma. Ba ɛnyɛ youth na ɛnto adwuma. Adwuma no nea ɛwɔ nyina ɛwɔ hɔ na youth ɛbɛyɛ a wɔnyɛ. Ana sɛ bɛn nso nipa yɛ adwuma bɛ ba bɛyɛ adwuma. Ɔyɛ adwuma wie na ɛsɛ yɛtua ne ka a na ada ne asɛm. Nti nea ɛwɔ nyina youth no ɛbɛsɔre aba abɛyɛ adwuma. Ana sɛ bɛn nso deduro ne Ma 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 mate wase mate wase. Ɛnyɛ Mate wase. First wobɛ wobɛhu wobɛkɔ obi ɛ te sɛ wosi wokɔ sikaduro akɔyɛ sikaduro kakra a wosuro wobɛtetɛ akɔ akɔyɛ. But sɛ ɛsi TV so wosɔre koraa wohwɛ TV so nti ɛnyɛ simple. Nokorɛ kane na nka obi bɛyɛ sikaduro koraa na nka ɔbɛyɛ de asie but ɛnɛ deɛ yɛ show no wɔ TV so. Ɛna yɛka ne sɛ yɛn mpanimfoɔ no nso ɔmo sɛ ɔmo ka ho bi because wo kɔ vote na wo candidate wo sika kase ɛmɔ ɔmo a youth a ɛwɔ wei no nso ɔmo ɔmo kɔ vote ɔmo nso dɛn na wobɛma ɔmo as a citizen. Mate ase. Nti takyɛ asɛm Ghana mpanimfoɔ no ɔmo ɔmo tete akɔda no sɛ ɔmo de sika no. Nya nya nyame wɔ abotrɛ. Good morning, mepakyɛ odin de sɛ na akasa firi he? Yɛfrɛ m Kwaku Acheampong, mekasa firi de so. Mpakyɛ ma mentie wɛ. Ah, me nso deɛ kakra a meka ne sɛ mɛkyia Asanteman nyinaa. Ah, nneɛma a yɛfrɛ no sɛ ɛkɔ so wɔ TV so no deɛ, yɛn mpanimfoɔ no a ɔmo ɔmo wɔ yɛfrɛ sɛ ɔmo hwɛ yɛ communication sɛ ɔmo nyɛ adeɛ. Ɔmo nyɛ adeɛ. Abaa no onye ɔmo firi yɛfrɛ no sɛ communication hɔ no nyinaa because ɔkwan a wɔfa so ma boys no bɔ korɔ no wɔ TV so no ɛnyɛ ade papa ɛma yɛn. Mate. Ana aban no nsa mpɛ dwuma nsa mfa ma youth no na youth no yɛ brɛ wɔ Ghana ha paapa. Mate. Mesrɛ mo mmabura mo wɔ Asanteman mu Ghana sɛ sɛ mo pɛ dwuma so ayɛ a mo nto ma ma Owura Allan Kwadwo Kyerematen Afapantɔ ɔno na bɛtumi de mpuntuo aba. Mate. NDC ne NPP mmoa yɛ bie. Mate. Hello, good morning. Hello. Hello, good morning. Oh, memfa the next one. Oh. Hello, good morning. Good morning. Me pacho din de sɛ na akasa firi he. Pacho me din de Prince me firi tam so. Mame nti o. Mame nti o. Hello. Hello, mpacho anɔpɛ nyame nhyira wɔ dwuma pa a mobɔ ma Asanteman na Ghana man. Mhm. Nibia Boga kakra a mewɔ ka ne dɛ Mhm. Asanteman puntu ohia yɛn Asantefo paa Mhm. na Ghana man. Mhm. Because Asante tu mpɔn a yehu dɛ Ghana so yɛ dɛn ɛkɔ yie. But ma ɔbɛyɛ yaw no dɛ term biara Asantefo bɛkɔ akɔsɔ line ne ato amba ne yɛde ama NPP. Na yɛ wɔn ba a yehu mpuntu biara a NPP wɔyɛ dɛn wɔbɛyɛ ma hwɛ Nana kɛseɛ ɔfrɛ minister asɛm a ɔba bɛkɛn. Ɔse road na adeɛ a ɔyɛ sika bi a nni hɔ ba kɔ akyem akyem wɔn agu wɔn kurom hɔ asphalt a gu sie nyinaa ka ho nti dɛm nneɛma wei ɛyɛ dɛ asantefo yɛde tu yɛn ho fo. Mate. NDC yɛ se yɛn pɛ wɔ hɔ asa but time bi ɔba wɔyɛ puntudwuma wɔ Asante main. Mate. Nyame nka ho wɔ dwuma pa yɛbɔ. Mepatwo yoo. Hello good morning. Good morning. Ma me nfa last caller wei ni yɛn fa nsi hɔ ho. Mpakyɛw din de sɛ na akasa firi he? Ah, mpakyɛw yɛfrɛ me wɔn tenten mekasa firi akyerɛ mu. Mpakyɛw ma me ntie wei. Ah, mpakyɛw ɛyɛ sɛ nti adwuma nni Ghana adwuma nni Ghana no ɛno ano sɛ wobɛyere ho kyɛ sɛ deɛ tie biara no woampɛ adwuma bi anyɛ anka ho a na woka sɛ nti government government a ɛsɛ a mmoa biara nni hɔ nom a ɛbɛboa wo. Sɛ ɛno ara ne sɛ nti wobɛyere wo ho apɛ adwuma bi ayɛ. Mate mpacho yo me soso me da wase me soso me da wase nti wei ɛyɛ ɛɛ Ghanafoɔ mo soso mo adwenkyerɛ ne mo nsusuiɛ for week no. Ɛhɛɛ, issues a yɛbobɔ so, yɛdidi ho nkɔmmɔ, ɛfiri budget, ɛfiri sɛnde na mensɛnde a National Media Commission mpanimfoɔ ɛtu ho anammɔn de kɔ, kyerɛ sɛ yɛabrabɔ mu biribiara ɛna mo nso so mode mo nsusuiɛ ne mo adwenkyerɛ aba de afa ho no. Yɛbɛdi nkɔmmɔ, yɛbɛdi nkɔmmɔ na amanfoɔ bisa sɛ adɛn na asɛ eh, surveys ahodoɔ yɛboaboa yɛn ho akɔ akɔto aba 2024 na amanfoɔ bisa sɛ adɛn na asɛ surveys a ɛbɛ nyinaa ɛba abɔnten nyinaa no none of them ɛna asɛ e favour the ruling NPP sɛ wɔn bɛtumi adi nkonim 2024 elections no. Meanwhile wɔn nso so deɛ wɔn asɛm a wɔn ka ne sɛ wɔn ebe breaki 8 wɔn bɛ breaki 8 wɔn bɛ breaki 8 but surveys ahodoɔ a amanfoɔ ɛyɛ yɛ ɛne adeade ɛreba abɔnten nyinaa no ɛputi the opposition NDC amanyɔkuo no ahead of the ruling NPP but agya wɔn se wɔn bɛ breaki 8 wɔn bɛ breaki 8 yaa abusuafoɔ yɛbɛdi nkɔmɔ anɔpa yi na yɛbusa amanfoɔ sɛ ɛdeɛ yi ɛna ama no akɔ akɔba saa. Liberiafoɔ ato aba na abusua ɛɛ ɛnra Liberia wɔn president George Weah afrɛ ɛyɛ papa no yɛfrɛ no sɛ Boakai anaa Boakai anaa Boakɛ Boakai wafrɛ the opposition leader ɛyɛ Boakai acongratulate no sɛ wadi nkunim nti. Sesei the elected president of Liberia ɛyɛ the opposition leader, ɛyɛ Boakai, the no no yɛ former vice president ɔho, no yɛ former vice president ɛwɔ ɛyɛ Liberia. Ɔne George Weah ɛna kɔɔ ɛyi previous one no, ɛna George Weah ewini no, ɛna waba abɛwini ɛwɔ ɛyɛ Liberia abɔnten so. Nti wei ɛyɛ deɛ ɛkɔ so ɛwɔ Liberia. Amanfoɔ sɛ Africa ne sɛ start sei a, na kyɛ sɛ ɛ ɛ ɛ ɛ mo mo ka no sɛ ɛwɔ rippling effect hɔ, ɛnya effect ɛwɔ other countries no. Wei ato na akosi sei, wei ato na akosi sei, na wei ato na akɔsi sei, na kyɛ sɛ ɛbɛ bɛ start na ayɛ yi. Mekae sɛ Nigeriafoɔ kɔto aba ɛyi Jonathan, Obele Chukwu Jonathan, good luck. Ɛna that time no, Africa nya some young generation bi ma ɔmo nyinaa bɛdidi president ya. Emu wɔ no, yɛnya former President John Mahama bɛdi president. Yɛnya saa young generation no ma ɔmo bɛn mu a, ɛna ɔmo sɛ firi mu, ɛna olumanfoɔ no ɛsa so bɛso mu, ɛna ɔmo soso no wɔn adi a. Nti yɛhwɛ deɛ ɛbɛkɔ akɔsi edu baabi soso, yɛbɛnya asɛ businessmen wɔn kutakuta mu a. Wokɔ Kenya, Ruto na ɔyɛ yi, ɔno na ɛyɛ Ruto no, yɛ Boris Bi a ɔwɔ Kenya na ɔtɔn nkokɔ. Sɛdeɛ yɛnim sɛ Boris Bi ɔtɔn nkokɔ no, Kenya president no na ɔno nso so tɔn nkokɔ, nkokɔ paa sɛ Boris Bi deɛ bi aha, ɛno bi na ɔtɔn na ɛno akora na ogu so a ɔyɛ, ɛna ɔde ɛbɛyɛ president of Kenya, Ruto. Ɛna yɛnim Cyril Ramaphosa ɛwɔ South Africa, ɔno nso so ɛyɛ businessman. Mɛka sɛ ɔno koraa na MTN yɛ ne dea. Mɛka ne saa because he is the largest shareholder. Ade no nyinaa da n'aba mu. South Africa ɔmo president. Nti South Africa soso konya a businessman as president of their country in the person of Cyril Ramaphosa a ogu so a odi president. MTN ɛyɛ ne dea. Ɛbaaya keka bɔ mu, ɛbɛ bobɔ bobɔ. Nti na amanfoɔ anim sɛ deɛ keka kɔ no ahwe a, Ghana soso no ɛba benya ɛyɛ ebi a businessman as a president, but ama mɛyɛ saa. Nti ebi kyerɛ sɛ yes, ɛwɔ rippling effect a ɛtumi baa na abɛkeka African countries no nyinaa, na wei yɛ wei a no bo sɛ akɔ na akɔ akɔsi bɛduru baabi so so a ɛtranketi, ɛto twa ɛwɔ baabi. Nti sɛnea ɛbɛsi akɔ biara no, yɛbɛhwɛ sɛnea kuukuu bi start yɛ a na amanfoɔ yam sisi wɔ mu no. Kuukuu bi start wɔ Africa ase a, amanfoɔ nso no gu gyam gyam gidigidigidi ba. Amanfoɔ nso so kyerɛ sɛ saa kuukuu na ɛstart yɛ no, ɛstart wɔ ɛyɛ French speaking countries na ɛwɔ ɛyɛ Africa ha sei, te sɛ Burkina, ɛyɛ Niger nom a wɔn start. Nti wobɛka yɛ a, mobɛka yɛ a, Cameroon president koraa no, edu baabi kuku ne kɔ so na ɔpam na sogyafoɔ mpanimfoɔ no nyinaa, resafo ɔmo nyinaa, ɛde foforɔ bae because na ohun sɛ baabi ade ne ka kɔ no ehu. Ɛna wokɔ Togo soso a, ɔhɔ koraa deɛ ɛwɔ a na agye wom kakra o, na akoa no no wasa nsuo agum na adwo saa na wɔde titi mu a wɔn de aba abɛduru baabi a wɔn aduro seesei no. Nti yɛbɛdi nkɔmɔ anɔpɛ yi na yɛahwɛ. But there's another issue bi a, abusuafoɔ, ɛkɔ so ɛwɔ Ashanti Region ha sei. Sɛ mɛka yɛ a, ɛbɛtɔ dwa sɛ atikyafoɔ bi ɛkɔgye study leave, ɛkɔsua adeɛ, ɛkɔtoa wɔn adesua so ɛwɔ universities. Ebi ɛkɔe ɛkɔkɔ sua ICT, ebi kɔsua ahwanhwan, kyɛ sɛ nneɛma bebree no a ɛna wɔn kɔsua. Yɛ nti wɔn kɔ upgrade wɔn ho, wɔn knowledge, na wɔn kɔ upgrade wɔn ho a, wɔn ɛbaayɛ, sorry, ɛyɛ Ghana Education Service. Wɔn nsa baayɛ sɛ wɔn ba abɛkyerɛ adeɛ no. Ghana Education Service ɛyɛ ne sɛ, according to ɛyɛ ɛsoro no, national ɛyɛ ne sɛ, o teacher ni n'ebi ano ɔkyerɛ adeɛ ɛwɔ ebi a primary school, ɔkyerɛ adeɛ ɛwɔ basic ne mu bia ne adeadeɛ a, ɛna wɔn upgrade ne ho, wɔn upgrade ne ho deɛ a, ebi a yɛde ne ɛkɔ secondary school. Asomasi wɔ bi a wakɔ akɔyɛ ICT ne bi a wapagya ne mu kakra no, yɛmfa no nkɔ hɔ nom. Nti Ghana Education Service Accra epost a teacherfoɔ no ɛde wɔn kɔ various schools ne adeade bɛɛ a month ago. Ɛna saa postings ne baeɛ ɛma teacherfoɔ no. Nti ebi a sɛ meyɛ ɔbo ama ɛna yɛapost me de ma akɔto ebi a Efiakobi Girls Senior High School a, mɛkɔ Efiakobi Girls, na ebi a Kyerɛbuom fo ase ɛne Hwidiem ne area hɔnom no, makɔ akɔpɛ dan. a mɛtena mu because teacher ni deɛ, ebi a na school no ntumi amma wo accommodation, nti wobɛpɛ sɛ wobɛ live around sɛ ɛbɛyɛ na wosɔre anɔpa na wokɔ adwuma a, ɛgya bɛyɛ tia de ama wo. Nti bɛyɛ month no, teachers no a yɛ post wɔn no, wɔn akɔ akɔpepɛ dan ne adeade, na afei aka sɛ the Ashanti Regional Director of Education ɛbɛma wɔn letters a ɛconfirm sɛ bi a yɛapost me yɛ aboa ma de me kɔ Afia Kobi Girls, nti me nkɔ no mo nkɔkyerɛ adeɛ. Letters na Director of Education ɔwɔ Ashanti Region ɛde ma teachers no, ɔno nso so ayɛ posting foforɔ. Ɔno nso so nti obi a wakɔ akɔyɛ ICT a yɛde no kɔto ebi a Afia Kobi, yɛde no kɔto ebi a Ɔsɛe Tutu Senior High School, yɛde no kɔto Konongo Odumase a waboaboa ne ho akɔpɛ dan ne adeade a onim sɛ ɔrekɔ hɔnom no, ɛbɛba ne yɛsɛ yɛde no kɔ Ahafoano South West ebi a basic school bi, yɛnkɔkyerɛ class one, ɔnkɔkyerɛ class two. Ɛmɛ no agitation bi a ɛkɔ so wɔ Kumase no, and yɛ checks ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ Ashanti Region nko na saa adeɛ wei ɛkɔ so. Wokɔ other regions no a teachers no ɛkɔgye ɛyɛ study leave ɛkɔ sua adeɛ a yɛ post wɔn no a, neɛ GES national ɛyɛyɛ no, ɛnoa na wɔn regional directors ɛde wɔn. Nti sɛ bi a meyɛ aboama ɛna national Ghana Education Service foɔ ɛpost mi de mi kɔ Kɔnɔngo Odumase Senior High School a, ɛnoa na regional director no ɛde ɛkɔɔyɛ. Mate sɛ yɛsɛ Ashanti Region foɔ no sɛ baabi a yɛde teachers no ɛkɔɔyɛ no na vacancies ɛni hɔ nom, but no kura wɔm nso so yɛ sɛ yɛ checks ɛkyɛ sɛ regional director no kasa no ɔboa, because before sɛ yɛsɛ GES foɔ ɛbɛyɛ saa deɛ no, ɔmo twerɛ letters ɛde kɔma district directors of education sɛ obiara declare vacancies a ɔmo wɔ, ɔmo wɔ ɛwɔ ɔmo schools, senior high schools. Ɔmo declare ɔmo vacancies, nti ɛma headmasters ni bi ɛso so ɛtwerɛ ɛde kɔɛ ɛma regional ɛyi national no ehu sɛ obi a Kɔnɔngo Odumase Senior High School ɛso ɔmo wɔ ebi a vacancies bɛɛ 10, ɔmo pɛ bi a science teachers three, ɔmo pɛ wei sei, ɔmo pɛ wei sei. Ɛno na national gyina so ɛyɛyɛ. Nti ɛkɔbaa ne sɛ wo regional director of education a wowɔ Kumase no, wowɔ sɛ ɛ ɛ ɛyi school no ayɛ ma wokɔfa nipa wɔ he a wode ɔmo ɛkɔ hɔnom, ɛwo nso so nyɛ wo na wotua ɔmo ka, ɛyɛ national ɛna ɛtua ɔmo ka. Nti national ɛno na ayɛ ade foforɔ no, ayɛ ne post no. Wote Ashanti Region wo nso so woyɛ ade foforɔ sɛ woyɛ regional director of education, mo create unnecessary confusion ɛwɔ system no mu, na nipa te hɔ no ma biribiara nsi na mo create confusion saa, wa create confusion saa na mo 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 de dwa nipa so. Ɛ wei ɛni ɛni hwɛ he wei saa deɛ wei ɛ ɛni hwɛ he. Teachers a ɛyi Ghana Education Service apost wɔ mo bɛɛ month ago, bɛɛ two bɛɛ bɛɛ October mu wɔn mu sɛ deɛ ne yɛ post post wɔn a wɔn enya wɔn notifications ɛwɔ wɔn phones so ne adeade sɛ yɛ post no kɔ ha nom. Nti onim sɛ wakɔ akɔyɛ ahoboa a ɔretwɛn sɛ ɔbɛba bɛgye ne letter, na afei ɔsɛ me me soso mɛte Kumase ma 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 yɛ mi posting foforɔ, nti ɔmkɔ agyae ade a excuse ne sɛ there is no vacancies. Meanwhile, national twerɛ brɛ mo region ma mo region foɔ no mo de kɔma district directors, ma district directors no ɛde kɔma various head teachers no ɛne headmasters no, ɛma ɔmo declare sɛ bi a vacancy wa, vacancy wa, vacancy wa. And we are told sɛ nokora so so vacancy sɛ wɔ hɔ, because teacher foɔ yi a ne ne nurse foɔ yi a wɔn adwane firi Ghana akɔ bebrebe yi bebree naa amfa letter bi ama sɛ wɔn ɛkɔ, and teachers no, headmasters no brɛ. Eti sɛ national ɛhu saa vacancies wei na sɛ ɔmo yɛ post na kɔ a, wo regional director of education a wote Kumase no sɛ ɔsoso ayɛ foforɔ. Meanwhile, ɔmo o check other regions a neɛ national yɛɛyɛ no de, ɛnoa na regional directors no ɛprint letters ɛde ma teachers na ɔmo ɛde ɛkɔ na ɔmo akɔ akɔyɛ ɔmo adwuma. Prince, mamu akyena mo akɔ aba. Good morning. Good morning. Dr Prince Obriyeboa. Yes, Doctor. Title. Yes, title. Dr Prince Obriyeboa, a banking consultant, ɛyɛ obi a wabɛne wɔ sikasɛm mu paa. Bank deɛ, bank dwadie, sika wo dwadie deɛ, gyagyagyagyagya nyɛ asɛm ketewa. And da bia ɔboa yɛn ɛwɔ afidie so ɛma yɛsua adeɛ paa. Prince, maame nsa mo akyi bio na mo akɔ aba na abusuafoɔ ho yɛ? Megye so. Yɛde Awurade ase. It looks so refreshing na abusuafoɔ no ho yɛ. Maame da so da mpam ana the Princess Sɛlɛ maame Firima Yɛboa, the daddy's daughter, so ne ho yɛ. Last weekend mantumi amba fie. Meyɛ board meeting bi, mekɔwie adeɛ the next day Saturday. Bɛyɛ 2 o'clock nti bi a mama ama koraa nam sɛ no kasa mɛ sɛ tu kaa hwie aba fie. Yeah, mekae sɛ last week yɛhu ma saa kɔ a berɛ ne bɛyɛ kɛse nti ma mentena ase na mengye mahome. Yɛ ɔnɔpɛ ansa na bɛma me kwae. Yɛn nyinaa yɛ tie Sompa. Ma menjoin the callers no and adeɛ baako a mɛka ne sɛ callers no a anɔpa yi wɔn mu frɛ yɛn na demonstrate sɛ yɛka nimdeɛ a seesei Ghanafoɔ yɛnim ara na yɛyɛ dɛn yɛrekɔ. Nti sɛ woyɛ obi na woyɛ lucky ne yɛ ma government appointment a, hu sɛ ɛyɛ grace, ɛyɛ adom bi ana abɛdom wɔ na wonyɛ, ɛnyɛ anything unique ana wowɔ. Mewɔ fie nyinaa metie 6 o'clock news ana wohyɛ ase bie phone in no, metie wɔ mu na wohwɛ issues a wɔn attach this morning, apart from few ones a na wɔn atake political stand, sɛ wotie social issues a wɔn raise a anɔpa yi, I my chest out to your listeners. Nyame ɔnhyira wɔ mu. Biribiara kyerɛ sɛ wɔn wɔ ɔman no ho dɔ and wotie baabi mmienu bi a anaasɛ baako a ɛtakye me paa yɛ media houses bi a wɔn content ɛnyɛ papa a National Media Commission aba abɔnten abɛka akyerɛ wɔn sɛ ɛm sɛ na me I read something like that. Yeah, National Media Commission chairman ɛyɛ me lecturer, Professor Yaw Boadu Ayeboafo. Ɛno akora ne ne kasa wɔ ha sɛ ma ɔconfirm media houses bi ɔmo de list koraa aba. Aba, yes. And wohwɛ ɛkwae a ɛnɛ in the name of technology, obiara nya 2x4 computer bi si hɔ a wɔsɛ obi TV station ama content na ɛwɔ soɔ no, miwura, ɛnya adeɛ a ɛɛboa wɔn man yi ɛne yɛ daakye ne yɛ mpuntuo. And meda Nyame ase sɛ National Media Commission n'ani ba ne ho soɔ na ɛnyɛ no nko a ɛsɛ sɛ National Media Commission will go beyond the radio engagement sɛ ɛnfall within the boundaries koraa na National Communication Directorate a ɛyɛ the ministry no, wɔn mu mpɛ kwan a nkurɔfokuo bi wɔ ɔman mu ha anaasɛ Ghana ha a wɔn Facebook account wɔn mu bɛ regulate wɔ mu. Social media hɔ no. I'm telling you, bro. I'm telling you, social media, TikTok, for litigation mi mu obi din, but wotumi sɛ ababaa tumi wurɔ ne ho naked na wɔde nam ne Facebook na wobɛnya nkurɔfoɔ a wɔn atu adi wɔn akyi hwɛ. Nipa saa no ne followers a wɔwɔ ɛkɔ millions. Nipa a ɛ ɛ ɛ follow no wɔ saa ne page ne so, millions, yes. Yaw, yɛne a sɛbesɛbe menka sɛ obi deɛ nyɛ wokɔ tena hɔ a wobɛka nyamsɛm no aka sikasɛm no watu ɛfo a de mpuntuo bɛba nipa aba. Dabi, dabi, dabi. Obi amfollow. Yes, wonya nipa tere koraa na wada Nyame ase. Meka ne radio yi so yɛbaa yɛ yɛamake several submissions a ɛreboa wɔn man yi bɛnam sɛ yɛne bi panyin bi atam nti yɛnya ntrɛnde wɔ man Ghana. Oh yes. Oh, yes. God. But mesrɛ National Media Commission ɛne other stakeholders, wɔn mu wɔn ani nkɔ hɔ na yɛ social media platforms no ɛyɛ agyensɛm. Okay, Prince Obiri Ɛboa na yɛtee no nka no na maame nkɔ ɔma no so mmra sisi a na menkɔ yɛ adwuma bi na yɛdi nkɔmmɔ de afa ɛyɛ surveys ahodoɔ a ɛyɛ amanfoɔ, ɛyɛ organizations, ɛyɛ political scientists ɛne schools ahodoɔ ɛne groups ahodoɔ ɛyɛ ɛde fa Ghana yɛ elections a yɛbɛto no 2024 na asɛ ne nyinaa eput NDC amanyɔkuo no ahead of NPP sɛ NDC ewin, NDC ewin, NDC ewin. Yɛne the deputy director of elections ɛde ma NDC, yɛwura Mahad Jibril, ɛne ho nkɔmɔ anɔpɛ yi. Jibril, good morning. Morning. Mebakyɛw, na ho yɛ? Nyame adom, yɛ ho yɛ. Yɛda Awurade ase. Ma ma Maade Jibril, sɛ mote sɛ ɛɛ ɛ amanfoɔ yɛ surveys na yɛ project NDC bɛwin 2024, NDC bɛwin 2024, NDC bɛwin 2024 a, ɛyɛ a mo so mo sɛe, ɛyɛ a mo ho ne sɛe? Bɔn ɛnde kama menkyia wo tiefo anɔpa yi na mensa nkyia yɛ partyfoɔ a ɛyɛ adwumaden around this time towards the 2024 elections. Saa adwumaden na wɔyɛ no ne confident na wɔwɔ no koraa po kyerɛ sɛ with or without any survey, anything a Our determination is to win 2024 elections because baabi a ɔman no ɛrekɔ no, sɛ yɛanyɛ yɛn adwumaden amboa ɔman Ghana, boama, ɛbɛdu time bi no, hospital kɔ a wokɔ koraa po a, gye sɛ wode doctor na wode pastor bɛbɛkɔ hospital hɔ because wonnya aduro papa koraa po nhwɛ wo ho anaa wonnya sika ntɔ aduro papa nhwɛ wo ho. Nti ɛba no in terms of uh, survey a ɛyɛ boama. When you talk about survey, ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ guide ɛma any institution biara a yɛbɛyɛ ama wo. Ɛno nkyerɛ sɛ ɛyɛ the final, but it's a, just a guide. It is upon the institution no a survey no ɛyɛ ama no, either for or against, a wobɛyɛ ho adwuma towards to achieve your goal. Enti, NDC as a political party, anytime we see a survey, either for us or against us, yɛ deɛ deɛ ebisa yɛn ho sɛ, dɛn na ɛyɛ yɛ botaeɛ a yɛde ɛde yɛn nim towards the next elections? Dɛn na ebetumi ayɛ ade ama deɛ yɛpɛ no? The survey na ɛbɛba no, is it working towards edwuma a yɛreyɛ anaa ɛnyɛ edwuma a yɛreyɛ? Because at least sɛ wanyɛ covering kɔ, bɛ cover some people and talk to them. Those people's ideas matters. However, ɛnyɛ ɛno ɛna yɛde yɛ adwene ɛɛto so because predictions and survey most of the times will tell you ɛbɛba so anyɛ ɛnyɛ saa. But even before survey bɛba so no, we NDC na yɛayɛ resolve sɛ ɛkwan biara so no, we are winning 2024 elections against the NPP as a political party and government, not as individual. Nti bɔ mɛka sɛ survey no deɛ, he may be speaking towards baabi a yɛyɛ pɛyɛ sɛ yɛbɛkɔ, but we are working more than that of the survey. Sompa FM. Na Maadi Jibril, ɛno no ɛmma mo tiri mu nya mo de bebree sɛ kyɛ sɛ biribiaa ɛyɛ science no yɛ clear sɛ nkunimdie ba, nkunimdie ba. Ɛno no ɛ ɛ saa ɛba saa ɛma mo tiri mu nya mo de bebree ma bi a mo lose guard kakra. Bɔn ma menka biribi nkyerɛ wo. Apart from day one na me read document no, me nim baabi a book no, document no kɔpɛ wɔ. Nim baabi a book document ne wɔ. Baabi a Ghana voter ɛwɔ. Dɛn na ehia no ɛna ehia me sese. How do I get the person convinced to come and vote? Ɛna ehia me. Mɛyɛ dɛn na yɛbɛto aba no wie a mɛtumi aprotect vote no aboa ama ana obi a atumi asa line akɔto aba ne protect vote no. Mɛyɛ dɛn na mɛyɛ sure sɛ obi mbɔ 91% a ɛyɛ 45%? Me ma how do I make it sure? This is my concern. How do I sell my candidate? Sɛ wɔdi policies papa sɛ agenda fɛn sɛ policy of the 24-hour economy, how to fight corruption, credibility no a wɔwɔ no, how do I sell it so that Ghanaians will buy it as against obi a wɔde credibility abade no de nkyɛn na ɛreba? Ɛno ɛna ɛhia me. Nti survey no, yes, but my own pro issue ɛne sɛ efiri ndɛ ɛkɔ election day, how am I approaching the elections? Because elections as dynamics, elections ɛwɔ dynamics, because yɛ kɛ kɛ nkura sɔmɔ ankasa yɛ so nsuo bɛtɔ ne 7 December na maka. Nokorɛ. Ɔmo anka. So if it rains on the elections, how do I get people even out to come out to vote even in the rains? Okay. So this is adeɛ a mi hwɛ, adeɛ a mi yɛ yɛ ho adwuma, ɛna ɛno no yɛ mbɔ ho de wuro, but we are only telling people say beebi a yɛ nam no, ɛkwan no a yɛ nam so no, nipa no a yɛtɔn no ama Ghanafoɔ a yɛ John Dramani Mahama nkɔ adwuma a yɛyɛ constituency level, branch level, regional level and national level, it is clear for us say nobody a wɔ either wɔyɛ Allah Christ anaasɛ wɔyɛ Timothy Way anaasɛ the NPP as a political party under a coalition, we don't care who comes, we are winning the 2024 elections. Yo, mate. Ma ma maadi agya, afei na yɛastart a agya heat no ne adeade no bɛbaa, nti yɛbɛkɔ so ne engage o na yɛdi nkɔmmɔ na yɛhunu. ɛɛ ɛ neɛ mo yɛ nti meyɛ na wase anɔpɛ. Wɔma ɛyɛ ampa sɛ afe na heat na start ba na yɛasɔ heat dadadadada. Na na mo deɛ mo asɔ heat ne dedaada o. O yɛ heat ne yɛ dadadadadadada. Wobɛkae a yɛbɛtwerɛ edin ɛwɔ limited registration wei. Yes. Towards 2024 election ɛnyɛ ɛnyɛ for assembly elections. Yes. Because obi a bɛtwerɛ ne din bi ɔbɛtɔ aba 2024. Nokorɛ. Electoral commission yɛ sɛ ɔbɛ panishe yɛn because yɛn ni sika ni bi. Nti ɔbɛyɛ registration at the district office so that members who could have voted in 2024 ɔmo nya kwenya ɛmbɛtwerɛ ɔmo din because they think say when they register they will vote against a political party. Bɔɔba yɛyɛ adwumaden ama etimi ne amanfoɔ bɛtwerɛ din protected it well. In fact, we are even saying say the electoral commissions ɔmfa ɔmfa register no nkɔ mass mu the next registration mass. We will have agents and the people to send people there because we are determined to win 2024 election. Nti ɛgya no deɛ yɛasɔ na akyɛ dadadadadada. Asɔ ɛgya no akyɛ. That is why a surveys no ehu adwuma a yɛreyɛ no and then surveying going to that direction. Okay. But aka aka baako pɛ na ɛnyɛ mbaayɛ. Ɛno nso ɛba ɛyɛ lotto number na ɛyɛ a wɔtɔ atoto but asɛ nta ntoto. But next nkwa na ɛnyɛ ndɛn ne deɛ. Mate ɛyɛ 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 maadi yɛda ase yɛda ase anɔpɛ nti Maadi Jibril ɛyɛ the deputy director of elections ɛde ma NDC amanyɔkuo ɛna yɛne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ no ne nyinaa ɛyɛ ɛyɛ surveys ahodoɔ put NDC ahead, put NDC ahead ɛna yɛne no ɛkɔkɔdi ho nkɔmmɔ no na ma ma meɛnkɔ Pedro mmerɛm meɛnkɔ Pedro no mu mmra na menkɔ Frimpak di Papa ɛyɛ herbal center na yɛnkɔdi nkɔmmɔ. Dr Frimpong. Papa. Ma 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 kyeɛ. Yɛ agya papa. Na wo ho yɛ? Nyame adom, na wo nso ɛ? Awurade adom, me ho yɛ paa. Bɛ bɛn akasamu no ma me. Mo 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 mo. Na last week yɛdi nkɔmmɔ. Last week yɛdi nkɔmmɔ. Ɛna na yɛka kɔmpɔ. Ɛyɛ kɔmpɔ ɛna etware. Ɛna etware ɛho asɛm na yɛka yɛ. Ɛnɛ so so toa so wode baako bɛka ho but toa no ara so na ɛfɛ bi ka ho. Na o telephone number no yɛ sɛn? Ɛyɛ 0547. 0547. 61. 61. 66. 66. 20. 20. Sɛ susu bio. 0547. 0547. 61. 61. 66. 66. 20. 20. Frimpak di Papa Herbal Center. O se o o ɔkyerɛ kwan no wɔ he? Mewɔ Kumase Amanfurom. Ofura suofo aka. Osi mesi wɔ prison yard. Osi prison yard pɛ frɛ. Wobɛhu sɛ me signboard si hɔ. Frɛ. Barekɛse kwan yi ara so. Barekɛse road. Okay. Ofrɛ a mɛma akwara abɛfa wo. Yo, yɛni nkɔmmɔ. Na deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ nnipa bebree wɔ haw. Ɛhaw a wɔn wɔ ne sɛ saa kɔmpɔ yi a yɛka ho asɛm yi, yɛwɔ mu mmienu. Yɛwɔ kɔmpɔ a ɛbɔ yɛn amene mu ha. Mepakyɛ wo a wohwɛ me, mehia nyina na wohwɛ. Na wahu sɛnea adeɛ saa kɔmpɔ no wɔ yɛn mene mu ha. Ɛna baako wɔ ntiri kɛse yi a ɛyɛ mmienu, baako saa, baako saa. Wei no yɛfrɛ no thyroid. Thyroid no ɛyɛ obi a wowɔ thyroid no, mepakyɛ woyɛ operation koraa wanhwɛ a wobɛtumi awu anaasɛ wontumi nkasa biom. Kɔmpɔ no deɛ ɛyɛ operation a fine, ɛbɛtumi aboa wo, ebi nso a ɛntumi mmoa wo. Nti da bia meka ho asɛm, yɛwɔ aduru a yɛde ka no a yɛ a ɛbɛtumi anane ne nyinaa firi hɔ ama wayɛ firi na ɛyɛ ntoboaseɛ. Ɛhɔ sɛdeɛ ɛsi te no, wokɔfa aduru a a ɛbɛma nipa no sɛ bi a nansa ne nan na ɛkɔ mepaakyɛ woanhwe a wobɛku no. Nti ɛyɛ nkakrakra. Obi a ne deɛ sua te sɛ mekɔ kuromoti, wɔba a yɛbɛma no bosome baako na anane afiri hɔ. Obi a ne deɛ so, obi deɛ te sɛ me ti, ɔno ɔba a yɛbɛma no bɛyɛ sɛ ebi abosom mmienu mmiɛnsa na anane afiri hɔ. Ɛyɛ bɔkɔɔ, abotrɛ asɛm. Ɛne yɛ sika no nso yɛngye ne nyinaa prɛko, daabi. Woba no deɛ yɛbɛkyaagye wo biara, ɛyɛ nkakrakra. Bere biara wobɛgye aduro biara na wode bi aba. Ɛnyɛ mmirikatuo sɛ woba a sɛ yɛgye wo 100 million a fa 100 million no nyinaa bɛtoɔ, daabi. yɛnyɛ yɛnyɛ adwuma saa. Ɛyɛ nkakra kakra. Afei kɔmpɔ no deɛ no yɛwie ho asɛm yɛaba etware so. Etware yɛ yare a ɛha nnipa bebree. Mese naano adansedi a medi ne sɛ mekɔɔ Brunhaf mekɔhyiaa papa bi na m'anim ara na ɔtwa to hɔ. Ɔtwa to hɔ no mepɛ baabi gyinaeɛ ara ma ɛtetee n'ani so. Ɛna mekɔɔɛ na mese papa mewɔ ho aduru mɛtumi aboa wo. Enti sɛ wobɛtumi aba baabi a mewɔ deɛ a mɛboa wo. Ɔgye toom, wɔbaeɛ. Ɛnnɛ ne nnɛ ɔde nnipa brɛ me. Ɔfrɛ me da m'ase. Megye ne sika deɛ, nanso ɔda m'ase da biara. Enti etware no yɛ yareɛ a ɛgu nnipa anim ase. Ɛna sɛ wowɔ akoraa, wo yere, ɛɛ wo kunu, ɛna sɛ ɔtwa a, mepaakyɛw, ɛnnɛ deɛ yɛanya ho aduro a, yɛ a yɛse aduro no yɛmfa mma wo sɛ fa kɔ fie na kɔnom o. Wopɛ a woba m'adwuma mu hɔ a, nom no wɔ hɔ. Na mmom woreba na sɛ wobɛnom no wɔ hɔ a, nnidi. Mempɛ sɛ wobɛdidi ansa na. Because sɛ aduane tɔ wo yam. Saa na ɛteɛ. Okay. Aduro no nni kan wɔ wo yam. Okay. Na wafe yareɛ no nyinaa ato agu. Mhm. Ɛyɛ atoas by force. Mhm. Wofi no nyinaa ato agu. Mhm. Wofi obi tumi fi apɔnkyerɛne a ɔnwuiɛ. Obi tumi fi mmerɛbo a yɛatwitwa. Mepaakyɛw ɛno ara na ɛrehaw no. Na first na meyɛ sɛ ɛɛtan. Enti memma wɔn nyɛ no wɔ m'adwuma mu hɔ. Ɛyɛ nokorɛ. Nneɛma a wɔfe no nyinaa ɛɛtan. Obi bɛtumi afe mmerɛbo a yɛatwitwa te sɛ deɛ yɛde mmerek atae ho. Wo ara wohwɛ sɛ ɔfe gu w'adwuma mu a, ɛnyɛ fɛ, fine. Enti ɔkɔ ne fie a, na makyerɛ no sɛdeɛ ɔbɛsi ayɛ no. Ɔkɔ a, na wafa ne kuru aba. Ɛba sɛ ɔbɛfe a, na wafe agu. Mepakyɛw, mesrɛ mo, mo a mo redidie, momfa nkyɛ me sɛ meka anɔpa yi saa. Enti, etware no deɛ, mepa mo kyɛw, sɛdeɛ esi te biara, woba a, wakyɛ koraa, wo deɛ wakyɛ koraa ma me one week. Ɛna da biara meka a, na mede tutu me ho. Mese, etware no, deɛ watɔ gyam no, Ɔno koraa na ne sa yɛ me dɛ. Yɛ a me mebu bɛ bi kyerɛ mo sɛ, ɛɛ obi atɔ kaa bɛyɛ sɛ ten ɛna ɔde ama adrabafoɔ. Deɛ ayɛ dada paa no, n'ani nni so. Nti saa atware no a yɛ a watwa no a watɔ gya mu nso akɔndɛm no. Nti ɛno deɛ n'ani nni so o. Ɛno deɛ wode aduro kaa no ani na ɛkɔ. Nti mepam kyɛw deɛ ɛte no no. Etware no deɛ, tu amirika na bra. Bra m'asoɛɛ. wɔ Ohwim amanfrom anaasɛ Asuafua amanfrom. Mepakyɛw yɛ nɔmba no nie, 0547. 0547. 61. 61. 66. 66. 20. 20. Frimpak Dipapa Herbal Center. Okay. Mepakyɛw ɛna mekasa yi. Yɛnsan nsi nɔmba no so bio. Ɛɛ nɔmba no yɛ 0547. 0547. 61. 61. 66. 66. 20. 20. Mepakyɛw Doctor Frimpong anaasɛ Frimpak Dipapa Herbal Center. Mepakyɛw yɛ nɔmba no no. Abere biara a wobɛfrɛ biara wo nsa bɛka. Afei meba yareɛ baako so. Da biara a mɛba ha biara mede yareɛ baako bɛka ho. Mempɛ sɛ mɛka no bebree na abiri w'ani soɔ. Ɛwɔ bi a nsuo gyina n'akoma ho anaa n'ahra anaa ne mmerɛboɔ, ɛno yɛbɛka no sɛ mmerɛboɔ deɛ no yɛbɛka no sɛ hepatitis B. Mepaakyɛw tie no yie paa. Nkɔka sɛ dɔkta se sei sei sei, daabi. Woba a yɛwɔ no aduro a yɛde bɛma wo a nsuo no a ɛgyina akoma no ho anaasɛ kuro na ɛwɔ akoma no ho anaa wahra na ɛho ato kyema anaa wo mmerɛboɔ na ɛho ato kyema. Mepaakyɛw tie deɛ mekyerɛ no yie paa. Deɛ mekyerɛ wo ne sɛ Obi wɔ hɔ koraa a woka sɛ ɔnante mforo sompa ɛɛ step yi a ɔntumi. Ɛnso woba me nkyɛn a akyɛ koraa nnuru one week. Yɛka sɛ tu mmirika na foro koraa na wobɛtumi aforo. Deɛ na meka a mede hoahoa me ho ne sɛ woreba a kɔyɛ lab na yɛnhu sɛ yareɛ sei na ɛwɔ w'ahra, wo mmerɛboɔ, w'akoma anaa wo kidney ho. Mepaakyɛw kidney deɛ no mɛto mbo ase paa na me ne mo ayɛ dɛn akyɛ but ɛnnɛ meka sɛ mekɔ kidney ho a mhm. eh, ma, ma, mɛkyɛ na mmom wode ba a ɛhɔ yɛ herbal center mhm. wode ba a sɛdeɛ ti biara yɛbɛhwɛ wo obi koraa tumi ba na ne kidney nti dwonsɔ koraa abɔ no mepaakyɛw mewɔ aduru a mede bɛma wo na dwonsɔ no ahwii sei tatatatata ɛno ara no wo ho atɔ wo enti Ekuro na ɛwɔ adeɛ no mu, ɛyɛ cancer kuro. Enti woba na mema wo saa aduro no a, ne nyinaa yɛ dɛn? Ɛtwam, ɛkɔ. Enti mesrɛ wo, sɛ wowɔ hɔ na wowɔ yareɛ no bi a, ɛntena ase. Fa w'ani kyerɛ ɛɛ Wɔhwim Amanfurom anaasɛ Asuofua Amanfurom. Ɛyɛ Barekasi Road, yɛne wɔn nyinaa fa kaa baako. Wo deɛ woforo kaa no a, wo se meduru prison yard a, mɛsi fam. Si fam wɔ prison yard hɔ. Wosi a, frɛ. Wofrɛ yɛ a, mɛma akora aba abɛfa wo. Mepatwɔ mesan si me nɔmba no so biom. Okay. Me nɔmba no yɛ 0547. 0547. 61. 61. 66. 66. 20. 20. Mepatwɔ saa nɔmba wei wofrɛ na amma a ebia na MTN foɔ wɔn deɛ ɛyɛ papa ne wɔn a wonim deɛ wɔn tumi yɛ nti wofrɛ na sɛ amma a mesrɛ wo nya abotrɛ sɛ mprɛnson mprɛ nan na wobɛfrɛ o ɛbɛba mepatwɔ. Enti mepaakyɛw, masan aba etware deɛ no, ɛho hia me paa o. Obi a ɔretwa biara. Obi a ɔretwa biara, sɛ woyɛ tenten, sɛ woyɛ kɛseɛ, sɛ woyɛ tiatia, sɛ woyɛ ɔbaa, mepaakyɛw tu amirika bra. At once by force. Sɛ mede aduro no ma wo na wonom no nnɛ, ɛnnɛ dua yi ara worefe yareɛ no ato agu. Mepaakyɛw tie no yie, woreba mfa wo nsa pan mma. Amammerɛ wɔ hɔ. Woyɛ barima a, wobɛtɔ odwan kɛseɛ barima. Woyɛ ɔbaa a, wobɛtɔ odwan kɛseɛ ɔbaa. Mepaakyɛw sɛ woyɛ akwadaa woyɛ panin mepaakyɛw tie no yie paa. Ɛmfa wo nsa pan ma wode wo nsa pan ba a memma wo aduro. Deɛ nti a meka saa ne sɛ adeɛ biara wɔ n'amammerɛ. Me nana no a na ɔyɛ a ɔde maa me no ɔno deɛ na ɔgye odwan no physical. Baa me deɛ mengye no physical me deɛ megye no wɔ sika mu. Enti hwɛ sɛ odwan a ɔso na ne ho ɔfɛ ɛna wode ba m'anim nti woantua koraa. Sika bɛyɛ sɛ 25 to 30 ɛwɔ sɛ wotua. Wonya de sika no to hɔ a mepaakyɛw tie no yie paa. Wo yareɛ no a yɛfrɛ no atware no ɛnni nnaawɔtwe wɔ wo so. Me deɛ mete faako. Ɛyɛ ɛna hɔ mento bɛtens wɔ hɔ mepaakyɛw tie no yie. Obi tumi ba ɔse me ne wo bɛto bɛtens. Hwan na wo ne no to bɛtens? Wonni gyidie a wobɛpɛ deɛ wɔ hɔ. Mate doctor. Enti me nɔmba no mesan si so ama wo. 0547. 0547. 61. 61. 66. 66. 20. 20. Yɛ company no din de Frimpak Dipapa Herbal Center. Okay. A yɛwɔ Ohwim Amanfrom. Okay. Woforo Barikɛse kaa, Asanman kaa, Ohwim kaa, Asuafua kaa. Mepakyɛw, noa ne sɛ wobɛka sɛ, Mesi wɔ prison yard. Wosi prison yard pɛ, pagya w'ani, mhm. wobɛhu sɛ me signboard no esi hɔ. Mm. So woanhu signboard no koraa, nɔmba yi a mebobɔ wɔ afidie yi so yi, mm. frɛ, wofrɛ a mɛma akwadaa yɛ dɛn? Abɛfa wo. Nɔmba no yɛ 0547 0547 61 61 66 66 20 20 Frimpak Di Papa Herbal Center anaasɛ Doctor Frimpong daa no. Mate. Meda ase. Enti wei yɛ Doctor Frimpong na yɛne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ no. Abusuafoɔ, ma yɛntoa so na yɛnkɔ ahoma no so na yɛne Ɔpanin Evans Nimako nkɔdi nkɔmmɔ. Ɔno na ɛyɛ Director of Elections de ma NPP amanyɔkuo no nkɔdi nkɔmmɔ na yɛkɔbisa sɛ eh, saa surveys yi a ɛyɛ eh, amanfoɔ yɛ NDC ɛbɛwini NDC bɛwini no NPP ɔmo yɛ mo nhye wɔn. Evans good morning. Good morning. Mepakyɛ wo ho yɛ? Ɔbɔ ade ada ma wahwɛ yɛn so. Yɛda Awurade ase. Anɔpɛ nkɔmɔ a yɛdie yɛ ɛɛ research ahodoɔ a ɛyɛ amanfoɔ ɛyɛ ɛde ɛba abɔnten sɛ 2024 elections no ɔmo puti NDC ahead of ɛyɛ NPP ɛna ebusa sɛ Evans ɛba saa mo te research ne surveys wei bi a mo yɛ mo nhyɛ mo. Ɔye ma me na ase na memfa akwanya yi so nkyia w'atiefo. Deɛ mɛdi kan aka ne sɛ. Yɛn nyinaa yɛ tie sompa. Political party runne ɛyɛ different. New Patriotic Party yi ti a ɛyɛ yie ne sɛ in all polling stations a mmerɛ mu no Electoral Commission to aba wɔ hɔ no, New Patriotic Party yɛwɔ hɔ. Nti woka over 38,622 polling stations, yɛwɔ executives wɔ hɔ a wɔyɛ party mu adwuma. Wohwɛ electoral area coordinators, wohwɛ yɛ constituency executives, yɛ regional executives a, party no mu nsɛm ɛwɔ region no mu nyinaa ɛhyɛ wɔn nsa na wɔaba abɛfa national. Nti New Patriotic Party deɛ ɛyɛ political party a ɛso paa. Na wohwɛ sɛdeɛ structure no te a, na national leadership take charge na ɛyɛ nhyehyɛeɛ a yɛde bɛkɔ. elections a, ɛkyerɛ wo pefee sɛ ɛyɛ nhyehyɛeɛ a party no bɛyɛ ɛne sɛdeɛ yɛbɛyi yɛn akandifoɔ, yɛn akandifoɔ no parliamentary candidates, presidential candidates, na yɛ develop yɛ program for elections ɛne yɛ strategy. Ɔhen, sɛ wobɛyɛ wo campaign nhyehyɛeɛ nyinaa no, Deɛ ɛka ne sɛ research and development ɛyɛ key, wo strategy ɛyɛ key. Sɛ yɛbɛkɔ elections December 2024, ɛnɛ me ne wo kasa yi yɛwɔ November 2023, nti ɛbere bebree ɛwɔ yɛn anim. Na sɛ wofa research outcomes a, ɛte sɛ wo ne wo mpanyimfo wɔ Yɛn fie nyinaa yɛretie som pa. Wɔtu. Megye di sɛ ɔhe, deɛ meka yi, wo ne me nam kwan no so Me, pɛpɛɛpɛ. me, me ne wo nam pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ. Yɛse sɛ wote sɛ obi retu ne ba fo a, na woafa bi de ato wo kotodwem, na daakye wo nso wode abɔ bra. Yɛsan nso ka sɛ, sɛ wonni panyin wɔ fie a, due. Enti sɛ wofa research outcomes ɛrefa politics ho a, ne interpretation no ɛyɛ bebree. Yɛakɔ elections wɔ Ghana ha as a political party fiti 1992 ɛmmɛsi deɛ ɛtwaa mu yi a ɛyɛ 2020. Wobɛkɔ elections a, projections, predictions, polls bebree ɛba. Na ne nyinaa no, New Patriotic Party, deɛ ehu ne sɛ ɛyɛ fotuo. Bible mu koraa no, yɛse ɔsoro tumi ka kyerɛ wo, oyi kyerɛ wo na wotu ho anammɔn a, deɛ wo nso wopɛ wɔ w'akoma so no, ɛbɛtumi aba mu. Enti yɛrebɛkɔ election sei na EIU ne other research institutions Fitch. wɔn outcomes ba a, ɛyɛ ɛyɛ afutuo. New Patriotic Party, yɛn nso yɛwɔ system ne structures a yɛde peke yɛ intel. Ɛwɔ deɛ yɛde to abɔnten ɛna ɛwɔ ka no wɔ dan mu. Okay. Na ɔhe elections deɛ ebi kɔ so wɔ Ghana, ebi kɔ so wɔ aman amana so. Mmerɛ a yɛwɔ mu seesei, sɛ wotie deɛ EIU foɔ ka yi a, ɛnyɛ ɔnwanwa bebree. Efisɛ yɛfiri baabi hia ba abɛdu ha. Na elections a ɛbɛkɔ no 2024 no, I can assure you sɛ New Patriotic Party, yɛwɔ huge numbers, strong support base sɛdeɛ medii kan kaeɛ no, in all polling stations, most constituencies, yɛkeka yɛn numbers bom a, NDC foɔ no, wɔn mmɛn yɛn. Ɔhe, ɛnkyɛɛ biara ana party no yɛ nhyehyɛeɛ a, baabi a ɛwɔ sɛ yɛnni sitting members of parliament, yɛkɔyɛ acclamation. Ɛnnɛ a me ne wo kasa yi, party no awie vetting wɔ baabi a yɛnni sitting members of parliament a yɛanyɛ hɔ acclamation. By next month second, yɛreyɛ saa ɛhɔ elections. Yes. Ne yɛyɛ parliamentary candidate. Sɛ ɛnkyɛɛ pii, party no yɛ National Annual Delegate Conference. Yɛ decentralise yɛ, eyi yɛ presidential candidate. Nokorɛ. Nti wobɛkɔ elections a, wobɛyɛ saa nneɛma wei nom nyinaa na wowie a, woatena ase, woakɔ drawing board, woastrategise na wo ne Ghanafoɔ adi nkɔmmɔ. Me ne wo kasa yi, eh, registered voters ɛyɛ close to 18 million. Yes. Yɛwie orphan constituencies, yɛbɛwie sitting members of parliament, na yɛ presidential candidate, His Excellency Doctor Mahamudu Bawumia ɛredi ɔko no anim a, ɛn, deɛ EIU de aba abɛto dwa yi, ɛbɛsesa. Na ma mensan nka sɛ, mese yɛhwɛ elections a ɛkɔ so wɔ amanaman foforɔ so. Yɛkɔɔ Kenya, every polls a na ɛba out ne sɛ oh Kenya elections yi deɛ, ɔpanyin a yɛfrɛ no Raila ɔno na ɔbɛ winne. Raila Odinga. Yɛn nyinaa yɛretie som pa. Kenyafoɔ too aba wieɛ no, na Owura Ruto. Ɛyɛ William Ruto. Yes. Ɛnkyɛɛ pii Nigeria. Yeah. Ɔmo elections ɛbɛba so mm. presidential. Obiara so Peter Obi. Peter Obi. All Peter Obi yɛkɔto aba no wieɛ no na Owura Tinubu ana wadi nkonim. Enti deɛ meka ne sɛ mm-hmm. polls sei no ɛyɛ ɛyɛ fotuo. Mm-hmm. Megyere sɛ New Patriotic Party member biara ɔwɔ baabiara wɔ Ghana ha no, ɛda n'akoma so sɛ ɔbɛyɛ obetu anamɔn a ɛbɛma party no akɔ so atena abɛn mu. Mm. Efisɛ yɛn nuanom a yɛne wɔn kɔ elections, yɛne wɔn akɔ bi da. Mm-hmm. Yɛnim wɔn su ne wɔn ban. Mm-hmm. Yɛnim deɛ wɔbɛka no anɔpa, deɛ wɔbɛka no awia ne deɛ wɔbɛka no anwummerɛ. Na ɔhen sɛ worekɔ ako a, ɛnyɛ wo nsɛm a wode rekɔ ako no nyinaa na ade bɛto abɔnten. Nti deɛ yi ayi de aba no, mm. deɛ ɔmo ɔmo hu no no. Ɛna ɛna deɛ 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 ɔmo dodoɔ ɛyɛ 18 million no. Ɔmo na sɛ ɔbɔ adeɛ mmaeɛ a, ɔmo bɛnya akwanya mhm. ato aba. Mhm. Na I can assure you sɛ New Patriotic Party yɛ presidential candidate Owura Mahamudu Bawumia mm. ebenya dodoɔ paa ba abɛgyina mu sɛ Ghana president 2025. Nti nti wei no ɛma mo nsete up koraa kakra mo nfa positives bi from these surveys. Oh, ɔhen ma di kan aka sɛ yɛfa ne sɛ ɛyɛ futuo. Mm-hmm. Nti yɛde bi ato yɛ kotodwe mu. Okay. Deɛ yɛyɛ wɔ yɛ fie, mm-hmm. yɛgu so ɛɛyɛ. Okay. Deɛ ɛsɛ sɛ yɛwie yɛ internal elections a yɛyɛ no, party mm-hmm. no bɛtu saa anamɔn no. Okay. Na deɛ ɛda wɔ mu ne sɛ Owura John Dramani Mahama NDC foɔ ayi no no, wɔn ayi no dedaada May atwam. Mm-hmm. Yɛhu nneɛma a ɔreyɛ. New Patriotic Party, ɛnkyɛ biara na yɛyii yɛ presidential candidate. Mm-hmm. Anammɔn papa a party no tu in all constituencies, in all polling stations, yɛgu so tu. Nti sɛ ɛnnɛ yi, EIU de biribi abɛto dwa a, wɔaka bi akyerɛ yɛn mmere bi a atwam pɛn. Wotie? Metie o. Nti ɛyɛ sɛ wɔde abɛto dwa, yɛafa mu aba, yɛtu anammɔn a ɛbɛma yɛ presidential candidate ne appeal pa a ɔwɔ among voters no ɛbɛgu so akɔ soro. Yɛnkɔto aba December 2024 no, Ghanafoɔ dodoɔ no ara bɛto aba ama Owura Mahamudu Bawumia na waba abɛdi aban mu ayɛ nhyehyɛe a ɛbɛma Ghana atu mpɔn. I'm saying sɛ yɛn nuanom NDC foɔ yɛne wɔn akɔ election, wɔn ti anyɛ yie ne sɛ wɔn abɛdi Ghana so pɛn. Na menim sɛ Ghanafoɔ asoɛ nsuo aso ansa. Yɛbɛdu December 2024 yɛbɛkɔ akɔto aba. Dodoɔ no ara bɛto ama Doctor Mahamudu Bawumia, ɛnyɛ Owura Mahama. Mate. Evans, ɛneɛ ma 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 memfa wo nsia. Yɛgu so a yɛdidi nkɔmmɔ no, ɛduru baabi ne yɛbɛsɛ hia wo a, wada ama yɛbɛbɔ pono mu. Yɛnim sɛ ɛnnɛ so deɛ agya, ebia na mowɔ Kumase, Papa Kofoɔ, Theresa Kofoɔ ayie anaa? Ɛyɛ nokorɛ, wonim sɛ ɛɛ atoyerɛnkyem a ɛto yɛn yi, ɛɛ yɛn nyinaa awerɛhoɔ mu, yɛtaa yɛ Papa Kofoɔ akyi. Nsɛ Nyame deɛ, deɛ ɔpɛ na ɔyɛ. Enti y'adesrɛdeɛ ne sɛ ɔngyegye yɛ maame Taataa mfa no nto ne kokom daakye. Resurrection, yɛn nyinaa yɛhyia. Ɛyɛ yɛ dɛ sɛ mo nso motaa yɛn akyi na yɛreboa yɛn papa na yɛde aberewa akɔ akura. Megye di sɛ mmere pa mu no, yɛbɛba mo studios na yɛne mo aba abɛdi nkɔmmɔ. Meda mo ase. Nyame Nso nka mo ho. meda ase, meda ase, meda ase paa. Nyame nka wo ho. Ɔpanin Evans Nimako na yɛne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ no. Ɔno na ɛyɛ Director of Elections de ma NPP amanyɔkuo no. Ne nyinaa ɛyɛ surveys ahodoɔ a ɛreba, surveys ahodoɔ a ɛreba, ɛputi NDC, ɛputi NDC, na wɔkyerɛ sɛ ɛyɛ afutuo, wɔn afa bi ato wɔn kotodwe mu. Ma me nsa nkɔ nom aduro wɔ Thyme Herbal hɔ mmra na afei yɛmmɛsi nkonya ɛni nkɔmmɔ anɔpa yi. Ɛɛ gya sɛ wei no sɛ hairstyle wei no yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ sɔme ha ne sɔme ha anaa? Ɛɛ Wei sɔme deɛ ha dɛ ne sɔme ha. sɔme ha ne Ne sɔme sɔme ha. ha. Ah woyɛ adeɛ. Woyɛ woayɛ tiri da. Woyɛ sure sɛ woyɛ sure sɛ saa ne yɛfrɛ Saa no? ne yɛfrɛ no. Yɛfrɛ no sɔme ha ne sɔme Ne ha. sɔme ha. Woayɛ Wa tiri da. wakyekyere kakra wɔ ha Ɛɛ akyekyere wakyekyere kakra wɔ kakra ha. wakyekyere kakra wɔ ha. Sɔme ha ne sɔme ha. Na ɛyɛ a woa na woyɛ? Dabi. Hwan na ɛyɛ a? Obi na ɛyɛ ma me. Ee, woyɛ adeɛ. Wow. Yɛni nkɔmmɔ ɛ, mempa asɛm. Yoo, Mister Boama, meda ase pii ɛne akwanya a wode ama me eh, sɛ nnɛ deɛ moatwa mabɔ nso nyɛ hwee. Ae, yɛde nkyerɛ mu ɔden ɛbɛfiri time asoɛeɛ ama obi biara wɔhwɛ so mpa kasafidie abusuafoɔ nanso bra so time yɛne ahwɛfoɔ adɔfoɔ bɛtwetwe nkɔmmɔ de afa yɛapɔmuden ho ɛsiane sɛ apɔmuden mapa deɛ ɛno ne nipa dasani bia wagyapadeɛ ɛno nti na daa time herbalfoɔ gye berɛ Ɛba Sompa TV so na wɔbɛtwetwe nkɔmmɔ de fa w'apɔmuden ho. Na mekae wo sɛ time, yɛakɔfa time ɛba mixture ba. Wohwɛ wo screen no so a, ɛda so kama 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 kama, ntontom deda ho ne adeɛ a, wei ɛ, ntontom aduro tatahwe paa, sɛ ɔka wo a, na sɛ ɛ, ɛba sɛ wo ti dwa wo gagaga, w'anum ato ntumi nnidi, awɔ de wo nipadua, w'ani so biri, w'ani so kyini wo a, na woakɔpɛ time herbal mixture na woanom, na aboa atutu saa haw no anaa nsunsuanso bɔne no afiri nipadua no mu. Ɛna ɛno akyi no, yɛde time HH Herbal Capsules ne mixture nso aba. Ɛno nso boa siesie yɛn nkwammoa wɔ nipadua mu. Ɛma nkwammoa ahoɔden no si pi sita paa. Ɛba sɛ wo nkwammoa ahoɔden di a, ɛnneɛ na nipadua no akɔ a baabi biara no ɛyɛ adwuma waano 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 waano. Wobɔ wuram wɔ drugstore, pharmacy shop, licensed chemical shop baabiara a, yɛn nnuro yi wobɛnya bi atɔ. Na wopɛ ne doso po mu atu akɔtɔn, ebia na woabue pharmacy bi, drugstore bi, na wopɛ dodoɔ mu paa de akɔgu mu akɔ akɔtɔn deɛ na wode w'ani akyerɛ mu. Kɔlenak Herbal, Misty Herbal, Freddie Mens, KNG Herbal, baabi a yɛtu nnuro tɔn, Ghana ha Kumasi ha deɛ wode w'ani kyerɛ mu a nnuro dodoɔ no a wo nsa ɛbɛka bi. Yɛsrɛ wo number a yɛde di dwuma no ɛgu screen no ase kamakama ɛretwa guo. Na sɛ yadeɛ reteetew paa na wopɛ sɛ ɔne doctor mmienu nko ara ɛtwetwe nkɔmmɔ fa wo yadeɛ ho a aduru number no yɛ 0244 41 76 69 0244 41 41 76 76 69 69. Time Herbal yɛ number a yɛde di dwuma no no nti me dɔfo Mesrɛ wo sɛ wobɛfa number no na wafrɛ dɔkta panin no na wakyerɛkyerɛ wo yadeɛ mu nyinaa de akyerɛ no. Ɛnɛ ma me ne wo ntwetwe nkɔmmɔ kakra mfa yɛaduru a yɛfrɛ no sɛ Thyme HH Herbal Capsules ne ne mixture ho. Nokwasɛm ni sɛ Thyme HH Herbal Capsules ne ne mixture Thyme Herbal foɔ yɛde aba no aduro no ɛyɛ nkɔmmɔ ho adwuma nko ara na aduro no yɛ. Abusua yɛhwɛ ɛnɛ yɛn nnuane a yɛredie, yɛn nsuo a yɛrenom, yɛn mframa a yɛhome nyinaa bobɔ de yadeɛ brɛ yɛn nipadua. Ɛno nti me dɔfoɔ obi wɔ hɔnom a Ɛkame ayɛ sɛ nnansa nnawɔtwe sɛ wɔredi hospital akɔneaba yi ni. Wo nkwammoa no rekyerɛ wo sɛ wɔn ahoɔden no so ate. Ɛno nti na ama yadeɛ tumi kukuru wo de wo hwe hɔ saa no. Wonya Thyme HH Herbal Capsules anaa ne mixture na sɛ wononom a, ɛbɛboa asiesie wo nkwammoa no ɛsiane sɛ ɛno ɛhyɛ nkwammoa no den pa ara wɔ nipadua mu. Na ɛba sɛ wo nkwammoa nso hoɔden deɛ a, ɛnneɛ na wo ne yadeɛ biara to nkwanta a moapae. Yɛn nipadua a ɛwɔ hɔ yi, ɛte sɛ kaa. Ɛmfa ho ne sika a wode bɛtɔ kaa, sɛ kaa no engine nna mu a, ɛnyɛ ade a kaa no wotia so mpo a ebetumi akɔ. Saa na Onyankopɔn adebɔ mu no, ɔbɔɔ nipadua wieeɛ wɔ ɔde nkwammoa no asie mu sɛ wɔn na ɛmmɔ nipadua no ho ban ɛsiane sɛ wɔn ne nipadua no bammɔfoɔ. Ɛno nti, obi a ne nkwammoa ho den paa no, yɛ a na ɛyɛ den sɛ yadeɛ bɛtumi abɛto ahyɛ ne so ɛsiane sɛ ne nkwammoa no ho den. Ɛno nti, tipaeɛ reba a, na nkwammoa no agye. Sisi yadeɛ ba a, na nkwammoa no agye. Ɛno nti, ɛmma yadeɛ no ntumi nto nhyɛ nipadua no so yie. Na wo a wo deɛ wo nkwammoa no ho mmerɛ no, anaa wɔn ahoɔden no so ate no, wobɛhu sɛ tipaeɛ reba a, na nkwammoa no kyerɛ sɛ wɔn ankasa koraa wɔnni ahoɔden. Nti wobɛhu sɛ wote nka sɛ wo ti ɛredwa wo. Sisi yadeɛ, wote nka sɛ wo sisi no ɛyɛ wo ya. Ɛno nti na dɔkta de aduro a yɛfrɛ no sɛ Thyme HH Herbal Capsules na ɔde aba. Abusua, aduro wei ne deɛ mekamfo de ma obiara. Obiara nom aduro yi bi mfa ma me. Ɛsiane sɛ seesei ɛnkyɛ na Christmas no yɛrebɛdi. Dɔkta se wɔmpɛ sɛ obiara de yadeɛ ɛbɛdi Christmas. Ɛno nti aberɛ a wode Thyme HH Herbal Capsules anaa ne mixture ayɛ w'aduro bobɔ no anɔpa ne anwummerɛ no, na ɛrebɔ mmɔden nso asiesie wo nkwammoa de ama wo. Wobɔ wuram wɔ drugstore, pharmacy shop, licensed chemical shop baabi a aduro no ɛnyɛ na wɔ hɔ sane sɛ wo nti yɛato apete baabiara. Wobɛnya bi atɔ. Na sɛ worepɛ nkyerɛmu a ɛkyɛn me deɛ yi, asɛmbisa bi a ɛboro me deɛ yi so a, ɛnneɛ number no yɛ 0244. 0244. 41. 41. 76. 76. 69. 69. 0244. 0244. 41. 41 76 76 69 69. Ɛno akyi no mekamfo de ma bɛrima ɛsiane sɛ bɛrima a wowɔ hɔ a na wo bɛrima no ɛmu keka wo, bɛrima wowɔ hɔ a na nsu fitaa na ɛfiri wo bɛrima mu na ɛreba, nsansa bebree abɛgu wo bɛrima ho, bɛrima bi wɔ koraa wobɛhu sɛ n'atena no na ayɛ kuro, ɛba sɛ ɔdwonsɔ a na wo dwonsɔ no ɛyɛ wo ya, wo bɛrima no mu yɛ wo ya, ɛno nti ama wo dwonsɔsɛm koraa no asɛe, kakraa bi na dwonsɔ no ketewa bi na aba abɔnten, deɛ aka nyinaa na ɛtaa w'ayaase. Ɛno nti obi se, M'ayaase ne sɛ bi mehwɛ wɔn nyinaa ɛyɛ me ya. Bɛrima a wohu saa nsunsuanso bɔne yi wɔ wo bɛrima mu no, aduru a mekamfo. mekamfo ma wo no yɛ Thyme HH Herbal Capsules. Da biara mebɛtena afidi kɛseɛ yi so a mekamfo capsules no de ma mmarima no yie paa ɛsiane sɛ ɛno ɛsan yɛ mmarima aduro. Ɛsiane sɛ wobɛnom ama atutu sɛbi yadeɛ de afiri wo barima mu no na ɛsan boa ama wo mmarimasɛm wɔ mpa mu no asi pi asi ta. Ɛno nti bɛrima mesrɛ wo, woayɛ mmerɛ wɔ mpa mu, sisi adeɛ abɛgye wo sisi abɔ so. Ɛno nti wo ne ɔbaa redi mpa mu agorɔ a sisi a na woagyae mu, sisi a na wo ho na ɛsan wo. Anaa mpo sɛ yadeɛ abɛgye wo bɛrima bɔ so ama wo bɛrima no hia na ɛhie. Bɛrima no ketewa na ɛyɛ. Mesrɛ ɛno deɛ ɛnnɛ mmaa no aba no wɔn bɛrima sɛbi wo bɛrima sua deɛ wɔn mpɛ o. Wɔn wɔn pɛ deɛ ɛso waso ahu. Ɛno nti sɛ yadeɛ paa ɛna agye bɛrima no abɔ so ama ayɛ ketekete deɛ a, ɛne ɛnnɛ wonyi ano aba. Ɛyɛ Thyme HH Herbal Capsules anaasɛ ne mixture, wonya bi nom a, ɛno na ɛbɛtutu yadeɛ afiri wo bɛrima no mu na aboa ma wo bɛrima no sɛ ɛyɛ kɛseɛ a ɛbɛyɛ kɛseɛ kama. Ɛba sɛ wo sɔ ɔbaa mu a woatumi apem no paa ama anigyeɛ nso atumi aba fie. Ɛnnɛ wobɛhwɛ mmarima a ɛgu yaseɛ yi a sɛbi ɛnyɛ ayaresa na wɔbɛpɛ na mmom adanseɛ ɛna wɔn de ba. Wɔn se dɔkta, Thyme HH Herbal Capsules a wode baeɛ yi deɛ nokwasɛm ni, mmarima ɛdi yasɛm ama yɛ paa ɛsiane sɛ aboa Ama ɛnnɛ no, obi a na anka ebuo pa a yɛde buo yɛmfa bi ma no no, ɛnnɛ, Time HH Herbal Capsules nti, yɛde buo ma no. Ɛno akyi koraa no, ɔdidi kwa, sane sɛ ne sisi mu ayɛ den. Ɔno, ne bɔtɔm nyɛ, ɔde sisie na ɛyɛ adwuma anadwo. Ɛno nti, asiesie no ama ne sisi no nso so asi pi asi ta, ayɛ pemee. Time HH Herbal Capsules. Wobɔ wura mu drugstore, Pharmacy shop, License chemical shop baabi a wobɛnya bi atɔ. Na mesrɛ wo anidie mu, wobɔ wura mu wɔ drug store woannya bi antɔ, wo mpata mu hɔ woannya bi antɔ a, doctor se wɔyɛ delivery. Wo deɛ frɛ no na kyerɛ yɛ w'akyiri akwan na yɛne wo bɛyɛ nhyehyɛeɛ de aduro no bi abrɛ wo. Number no yɛ 0244. 0244 417 417 669 669 0244 0244 417 417 669 669. Ɛno akyi mekamfo de ma ɔbaa, ɔbaa sɛbi nsansaa agu wo baa so. W'ahan mu ne wo hɛ mu to ase hɔ nsansa ayɛ hɔ prekesee ama anigyeɛ koraa ɛntumi ɛmma mfa ma sane sɛ wo ne wo dɔfo anaa wo bɛ wo kunu redi mpa mu agorɔ a yɛde yɛn nsa bɛfa wo bɛ yi so ne wo to ase no nsansa agye hɔ nyinaa abɔ so sɛbi nkekaeɛ ɛreteetee wo paa nsuo mfitamfitaa bi fifiri w'ahemfie hɔ ba ɛyi te sɛ akatoa mesrɛ wo ɛyɛ Thyme HH Herbal Capsules anaasɛ ne mixture me nuabaa wonya binom a ɛbɛboa wo sɛ w'ahemfie hɔ kwan no abue anaa mpo sɛ ɛhɔ ayɛ kɛse ama wo ne barima adi mpa mu agorɔ a, anigyeɛ ntumi mma mfa mma barima no ɛsiane sɛ w'ahemfie hɔ deɛ nka barima adi ne barima awura mu saa no a, ɛsɛ sɛ nka ɛkɔka biribi. So wahu? Barima no retwe no na nka adeɛ no nso retwe no de ne wura tokuro no mu. Na wo deɛ yi deɛ ɛda mu sɛ ayi no, so wahu? Ewura mu ate hurom ne adeadeɛ a, mesɔ anigyeɛ nnim. Ɛno nti Thyme HH Herbal Capsules no wonya binom a, ɛboa twe nsu bɔne bi a ɛbɛtae w'ahemfie hɔ no, ɛtwe ne nyinaa firi hɔ. Ɛma ahemfie hɔ wo. Ɛhɔ yɛ wesee, ɛhɔ yɛ kama, etu pampan bɔne ase. Ɛ, ɛ, ɛno akyi koraa no, sɛ wɔba w'atenka ate kɔ, wonni atenka, wo ne barima di mpa mu agorɔ a, ɛno ara ne sɛ woda hɔ sɛ timkagya na wohwɛ barima anim, anaa nkokɔdwie bi na ɛnenam wo nipaduam. Aduro no yɛ Thyme HH Herbal Capsules anaasɛ ne mixture. Me nuabaa, wonya binom a, ɛbɛboa wo paa. Mese nnɛ, aduro yɛbaeɛ no, mmaa nyinaa atu agu so a wɔnom sane sɛ ɛyɛ mmaa yɛadwaeɛ adwaeɛ. Wo nonom ara ne sɛ wɔde berɛ retutu ɔhaw bi anaa yadeɛ bi a ɛde afiri wo baa mu ama wo nso wo mma ayɔ wɔ mpa mu no atumi asi pi asi ta de ama woɔ. Ɛno akyi no yɛde Thyme Herbal Mixture ba. Ɛyɛ malaria fever duro. Me dɔfo, worehwɛ me anɔpa yi na sɛ yɛde ntoma agu wo so, nneɛma a ɛkɔ he baeɛ nyinaa agu wo so sane sɛ awɔ de wo nipadua paa. W'ano reka bɔ so kyɛkyɛkyɛkyɛ. Aduro no yɛ TIME. Obi se me honam nyinaa yɛ me ya, me nipadua no ɛmu twetwe me, me ntini mu nyinaa twetwe me, ananse taa kyekye me paa. Me sɛ wonya thyme nom a, ɛbɛboa atu saa haw no nyinaa ase de afiri hɔ. Sane sɛ aduro no bɔ wura nipadua mu a, ɛyɛ a na ɛsɔne mogya so, na asan abuebue wo ntini mu. Ɛno nti ɛba saa a, wo mogya di afiri sane yie kama. Ɛba saa a, ananse ɛkyekye wo basaabasaa no, ɛnni ho kwan, ɛntumi nkye wo koraa da. Ɛno nti aduro no, wobɔ wura mu wɔ drugstore, pharmacy shop a, wobɛnya bi atɔ. Wo sɛ wopɛ TIME, wɔse malaria fever bi a adane ziba wɔ wo nipadua mu no, Thyme Herbal Mixture no, wɔbɛtu no ase de afiri hɔ. Sɛ w'ani so biri wɔ, w'ani so kyini wɔ, wo bo na ɛfono wɔ, w'anom yɛ ɔnwonwonwono, wontumi nnidi yie, wontumi nnom nsuo yie a, mesrɛ wo nya thyme nom a, ɛbɛboa ma w'anom ate, w'anom bɛda hɔ, wobɛtumi adidi yie, anom nsuo bebree, ama nipadua no nso atumi anya ne ntoma pa de afira. Wɔba wo nsabuo no ntumi mma yie, ɔho, wo menses no ntumi mflow yie a, aduro no yɛ TIME. Wonya binom a, ɛbɛboa wo. Wo nsabuo no bɛba wano wano wano. Woyɛ adwuma kakra bi a woabrɛ, wonante kakra bi a woabrɛ, wo nan ase ataatae anaa wo nan ase adufudufu, apagyapagya, mpaboa hyɛ wo na ɛworɔ koraa no a, me nua wonhunu. Aduro no yɛ TIME. Sɛ wo ti dwa wo gagagaga no, ne nyinaa ɛbɛfiri hɔ. Abusua berɛ no ayɛ be. Mammɔ yɛ adeɛ so a ɛno nkyerɛ sɛ. Time Herbal foɔ, yɛne wo yadeɛ ano aduro wɔ hɔ. Mesrɛ gye number no na frɛ ɛsiane sɛ mpanin se bisa foɔ hoi wɔ nyera kwan. Number a Time Herbal foɔ de di dwuma no yɛ 0244. 0244. 417. 417. 669. 669. 0244. 0244. 417. 417. 669. 669. Abusua aduro no yɛ Time Herbal Mixture, Time HH Herbal Capsules ne ne mixture no abu so drugstore, pharmacy shop, License Chemical Shop baabi a wokɔ a wobɛnya bi atɔ. Na Mister Boa ma meekɔ yi, me nua baa baako ɛnɛ ɛyɛ n'awoda. Yɛfrɛ no Aggie. Ɔwɔ Ahensan Estate. Ne papa de Mister Yeboah ɛna ne maame de Auntie Afie Bio. Wɔn ba Aggie ɛnɛ yɛ n'awoda. Sister Aggie, baabi a wɔ biara, me wish wo happy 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 birthday. Nyankopɔn ɔnhyira wo, ɔma w'awodadie ɛnyɛ soronko koraa. Yɛda obi biara ase. Me nso meda ase. Momma yɛnyɛ nea yebetumi biara yɛmfa mmoa yɛn man Ghana ansa na yɛakɔ, ansa na yɛakɔ. Nananom, ɔmo ayɛ bi kɔ. Enuanom ee. Ɛduru me ne so yɛn so sɛ yɛbɛyɛ bi de atoa so. Abusuafoɔ nti sɛ ɔman no bɛyɛ yie a ɛgyina me ne mmienu so. Ɛte sɛ deɛ koraa yɛwala tu wala sa kakrakrakrakrakra na yɛyɛ. Cars a yɛbɛkra de afiri aburokyire aba a ɛyɛ electric cars a ɛnyusu petrol, ɛnyusu diesel a yɛde bɛyɛ trɔtrɔ, yɛde bɛyɛ taxi, yɛde ɛbɛyɛ tɛk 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 anaa sɛk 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 no, ahaa, ɔse ne nyinaa no ɛbɛyɛ duty free. Na yɛbisa sɛ, hee, ee saa? Na saa cars no ɛfo saa a yɛbɛtumi atɔ deɛ? Enti yɛbɛdi ho nkɔmmɔ anɔpa yi paa. Enti ma me ma Prince akɔ aba na afei straight yɛni nkɔmmɔ wɔ aberɛ a yɛhwɛ mpanimfoɔ a aka no anim. Yɛni nkɔmmɔ. Prince, good morning bio, wakɔ aba. Good morning, me nua. Yɛde ka te first half no akɔ akɔgu. Yɛni nkɔmmɔ. Mekae sɛ this week Yes. yɛne wo di nkɔmmɔ via phone. Yeah. Mmerɛ a finance minister wie budget no a ɛne yɛfrɛ wo na Sompa yɛre FM. yɛbusaa nneɛma me mekae sɛ mebusaa wo nneɛma mmienu bi. Yes. Finance minister sɛ yɛnke akoma nto yɛn yam na nyɛ adeɛ a Ghana ɛyi cedi no deɛ bɛyɛ sɛ dollar no bɛbo no ɛɛ euro no bɛbo no pounds no bɛbo no ama sɛ ate atɔ fam koraa a ahoɔden ɛmma mu. Ɛna ɔkaa ɛɛ saa taxes yi ɛɛ da sanitary pad because day no a na ɔkɔ ready budget no ara no day no na nipa bi yɛ demonstration wɔ parliament hɔ ɛde ehyia no ɛna ɔde to dwa na saa electric cars yi a yɛse eh, yes it is the way to go kɔ UK nom ne other countries a ɔno na ɔmo eh, amanfoɔ ɛde wɔn ani ɛkyerɛ wɔn yɛbisa sɛ ɛɛfo saa a yɛn yɛbɛtumi atɔ na matɔ bi sɛ mede bɛyɛ trɔtrɔ de abɛyɛ taxi a yɛbɛyɛ duty free anaasɛ bi a ɛno na ɛbɛyɛ ntae se amanfoɔ ama yɛatotɔ saa cars no na yɛgyae weinom no anaa? Friends, yɛni nkɔmmɔ. Budget na ɛyɛ ɛyɛ mo na moampene sika sɛ ɛbɛboa yɛn. Mewura meda ase ma menkyia wo na menkyia yɛtiefoɔ ne ahwɛfoɔ biom. Yɛka budget a. Na aha ɔse ɔse yɛhwɛ 200 and sɛn 227 billion cedis anim. Yes. Na emu 100 and deɛ ne ne o deɛ yini nkɔmɔ. Budget no ɛyɛ nhyɛ de ma aban a ɔte soɔ. Na afe 1992 constitution no article 179 ɛma ne yɛ nhyɛ sɛ aban a wɔte akonnwa so wakyɛ koraa no ɛbɛka bosome ama yɛwura afe foforɔ mu a ɛsɛ sɛ ɔkɔkae budget anaasɛ ɔde ɔman yi mu yɛako yɛakɔ nhomabɔ sika ɛkɔto yɛ mmarahyɛ badwa n'anim na ɛfa saa akonnwa no so ɛde ɛka kyerɛ ɔman no nyinaa. Na ɛnam saa nhyehyɛ ana ma yɛwura Ken Ofori-Atta for the past 7 years da biara no ɔkɔgyina hɔnom na wɔredi budget no ɛde akyerɛ Ghanafoɔ. Na afei deɛ no ɔkɔɛyɛ no, wɔsɛ budget no din de nkonim budget, kyerɛ sɛ yɛdi nkonim, yɛdi kɔ, yɛbɛsan yɛ dɛn adi bio. As a minister a ɔman no nyinaa de yɛ gyidie ahyɛ ne nsa no, the best thing he can do or he has to do is what he has done, is to give us hope. And on the face of the budget, it give us some level of hope, because don't expect sɛ finance minister bɛba abɛgyina hɔ so ɔkae budget na waka sɛ biribi ayɛ dɛn asɛe wɔ ɔman anim. Asɛe koraa no a, ɔbɛkyerɛ sɛ ntotoeɛ ɛda n'akwan mu a ɛbɛma nneɛma arebounce. Na yɛrekɔ yɛn anim no, yaw, budget no is in two fold. Sɛ wokae the summary of the budget na in fact 40 pages na ɛbaayɛ no, ɛnyɛ the full component of the budget no. Nti wokae heading no koraa na ɔka kyerɛ sɛ ɛyɛ abridge. Ɛkyerɛ sɛ nneɛma bebree ɛhyɛ wei n'akyi. Baa wei ne deɛ. Tiɛ 40 pages na ɛnya ne a summary of the budget na ankasa. Ɛno na ama MPs no ɛpɛ kwan bi so akɔtena Rock City na within 3 days, using 1,700 as accommodation, no bɛ spend it 1.4 million Ghana cedis. For 270 Friday no ma wie Sunday. Yes, for the 275. Nti wo de wo ma aboafoɔ mu bi kɔka ho a, I can tell you sɛ na within 3 days no, accommodation nko a sika a yɛbɛ spend yɛ no na ɛyɛ huge. Yeah. No, ɛyɛ ɔmo kɔyɛ dɛ yɛsɛ ɔmo kɔyɛ workshop about the budget. Ɔmo kɔ ka di asɛm na ɛkyerɛ ɔmo paper ne na yɛde ama mo yi. Sɛ na maka sɛ budget no, yɛka ne sɛn, wei yɛ summary. Summary. Nti sɛ sɛ wɔn kɔka the details no na wɔn hwɛ deɛ ɛwɔ mu nyinaa de yɛ den ɛde ɛma yɛn na details ne ana it involves a lot of technicalities. Ɛhɔ na the real detail appropriation wei kɔ ha, wei kɔ ha, wei kɔ ha no. Nti sɛ wobɛte a, wobɛkae a, NDC foɔ abɛraise alarm sɛ aban no wokae face of the budget na ɔraise additional 11 billion, but ɔnya nkyerɛ source a ɔrekɔfa sika no. Nti kyerɛ sɛ ɔrekɔfa new tax a ɛden ɛde aba. Nti wobɛkɔ akɔnya detailed document no na it explaining every item line a ɔkaeɛ. That is about the budget. Na the summary of the budget ne sɛ wohwɛ the total revenue aban ɛsi obenya ɛwɔ afii mu as compared to the expenditure na once again yɛ maame nkyɛn sɛ mɛka twi yie sɛ wohwɛ sika aban no ɛde n'ani asi so sɛ afii nyinaa no ɔbɛgye ɛ na sɛ obenya afiri ɔman Ghana mu na wode toto sika a ɔde bɛbɔ bra no a, afe no bɛkɔ na wie no na ɔman no asa abɔ kaa yɛ den egu akyire. Na afei no wohwɛ budget deficit na wɔn estimate to be around 11% there about. Eti wei ma summary of it sɛ budget no anaasɛ ɔman no enya nyina yie. Na maame nsa nka biem, ɛtɔ da politics nti wanyɛ ni a ɛyɛ since the Fourth Republic ɛyɛ ayɛ sɛ almost every budget ebe read bia no, there's always a deficit. Nti Yɛka deficit a, ɛka bɛtɔ akyire. Nti wei ɛnyɛ first time so bi yɛ den. Yɛsie ni. Yɛda mu a dada na ana yɛkɔ. Na budget no there are positive and there are some negative. Wohwɛ sanitary pad issues a yɛka yɛ sɛ yɛyi the yɛama tax waiver afiri the locally manufactured na yɛn nuama a wɔn mu wɔ ɔman mu a wɔn ayi wɔn adwuma no, aban no sɛ ɛto a wɔn tua no wɔ soɔ no, wɔyi ebi ayɛ dɛn ɛde afiri so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ebe promote economic growth na wɔn atumi afa nipa bebree ama Ghana mabunu abɛnya adwuma ayɛ. Ɛno no bɛ stop importation of saa adeɛ no anaa ebɛtumi astop? Ɛnyɛ adeɛ a ebɛtumi astop no. Na these companies wɔ the capacity. Ɛhɔ na nanka mi bɛyi ano no, yɛni capacity a ebɛtumi ama produce in large quantity sɛ yɛnkɔfa bi mfra ama no ne nyɛ dɛn ɛma. Na the funny aspect of all this conversation is that sɛ ɔhwɛ ɔman Ghana, nkurɔfoɔ bi a wɔyɛ political entrepreneurs no, sɛ mo yɛ produce nneɛma no bi wɔ kurom ha koraa na ɛnam gains bi a wɔn kɔfa fra ama no ne ba a wɔn nyɛ nti no, wɔn sabotage mo locally manufacturers no. Te sɛ ebi a sanitary pad meaning sɛ me papa bi, is it Achabaro? Yes, Achabaro. Osi pampers ɛne saa sanitary pad factory bi wɔ Kwabere East Mampɔnten kwan mu hɔ. Osi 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 bi wɔ hɔnom, nice factory bi a ɔmo ɛbɛyɛ pampers wei. Nti political class no yɛ ne mpempe ɔmo hwɛ mfasoɔ a ɔmo bɛnya ɛde afiri ne yɛkɔ kra afiri aburokyire naba nti bo sɛ yɛ sabotage Ghana ni na ɔyɛ bi wɔ ha sei no. Yaw na ɛno na wotena ase dwene ho a yɛ ana ama ɔman yi woyɛ babunu a, there will be pressure on you to leave. Adeɛ bi wɔ ɔman mu ha a ɛyɛ consistent, wopo wompo, Ghanafoɔ bɛyɛ dɛn ɛbɛyi su. Enti kɛyɛ aban a ɔyɛ serious na sɛ aban ɛfiri successive government apart from Dr. Kwame Nkrumah, nneɛma no bi wɔ hɔ a nka mu nyae nto hɔ sɛ yɛnkɔfa mfiri abɔnten mmra. Mema wo example, adeɛ baako a mehu a na mebu afu paa sɛ Ghana ni ɛyɛ electricity meter, electricity meter. Yɛ meter yi a yɛde bɔbɔ yɛ yɛde fie yi a bɔbɔ yɛ fie yi. ECG foɔ bɛgye light bill. A yɛ import no, yaw, ewiase akɔduru stage bi a Ghana ni na sɛ nipa a wote wiaseɛ, wopo wompo, wobɛyi so nkanea. And Electricity Company of Ghana ɛyɛ Ghana foɔ dea. Wonim sɛ wobɛtumi establish subsidiary ama na bɛ produce wei. Wei ɛnyɛ sɛ wo produce a bɛka kyerɛ sɛ wonya ni obi ma ne nyɛ dɛn. Straight ɛntɔ. Buyer wɔ hɔ. Buyer gyina hɔ. ECG nti kɛ yɛbɛtumi ate bi koraa, ECG dwekyerɛ ne yɛde abie that Yɛde factory abie no. Saa factory no. So ebi koraa link to KNUST school. Wura. So ho employment any gains, any benefit yɛde bɛma ɔman wei no, we cannot imagine. But since 1965 a Kwame Nkrumah da Roma yɛ set it up Akosombo Dam, ebesi nnɛ political class adwene ntumi nwini hunu sɛ yɛbɛpɛ kwan bi so ne yɛn ayɛ produce electricity meter ɛwɔ ɔman mu ha. Deɛ meka ne sɛ ɔman ne pɛ sɛ yɛyɛ yie a, nneɛma bi wɔ hɔ a ma yɛn depend on aborɔfo sɛ yɛbɛkɔ akɔfa aba because they are easy to produce: sanitary pad, toothpick. Nti aban ntumi mpeke mfa nto ne ho so sɛ saa nneɛma wei mmea me empower local people ama wɔn ayɛ dɛn aproduce sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛ create employment. Baadeɛ ne yɛhunu ɛnaano bi na metie renowned papa bi, yɛ El Wahab, wɔn kɔ yɛ dɛn, wɔyɛ international diplomat. Ana El Wahab ɛrekasa na ɔrekasa fa Aveyime rice. Rice. And I was shocked sɛ Aveyime nam kaa sɛ egu o sɛ ɛda so wɔ hɔ. Ɔy ɛmo na yɛ produce no Aveyime no, yɛn tɔn ma Ghanafoɔ because the quality of the rice yaw ebe prolong mmienu mmienu ɛwɔ life soro span. Papapapapapa, ɛnyɛ na yɛfrɛ bi Asantemo na ɔmo de anoa saa anwamu bi a ɔmo nsɛ sosososo maa no, yɛsɛ ɛno no nyɛ dɛ because enyiyi one one, ɛnyɛ yɛsɛ ɛno no enyiyi one one na ɛ ɛ ɛ asɛ enye hwam like ɔpɛ sɛ ɔsmell so ɔho. Nti ɛno no yɛyɛ mpɛ, but yɛyɛ deɛ deɛ no saa Asantemo na yɛ mpɛ Yɛmpɛ no no. Na Kwasi Buroni abɛfa de kɔ na ɔde ne rɔba rɔba deɛ no abrɛ yɛn. Abrɛ yɛn. Ne yɛ Nti that is our mindset as a people. Nti sɛ wohwɛ budget no a, adeɛ a ɛyɛ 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 very good initiative sɛ aban no sɛ o produce local entrepreneurship yeah. by giving those reliefs. But wobisa me summary about the budget, asɛm a meka ne sɛ my best response a mede bɛma about the budget no ɛyɛ the reaction from the end users. Meka the end users of the budget na ɛyɛ Ghanafoɔ. Mene wo mmienu. Mene wo mmienu. Sɛ wotie GUTA a, wɔn ada aban no ase sɛ wɔatie wɔn sufrɛ na wɔn nua bi mo portion wɔn ama wɔn reliefs, but they still complain that the overall effect no ɛyɛ insignificant, nti budget no ɛnsesa biribiara. That is from the GUTA. Sɛ wokɔhwɛ on the vehicle na ɛnɛ wiase sesa, but unfortunately such initiatives, even though aban na nhyɛ ase a ɛnyɛ adeɛ ɛbɛba, but it only benefit a certain class. Class. And because me kora na mebusa me ho sɛ yɛte ɔma yi mu a, yɛn electricity supply koraa no ɛyɛ sɛ Sɛn? Ne reliability yɛ sɛn so ɔho mekae sɛ ɛnora o sɛ ɛnɛ ne 3 days yɛwɔ ha soame ha nyinaa nkanea edundum yi from awia no de bɛsi anwummerɛ bɛɛ 7, 8 30 ɛna mefiri ha sei, still na nkanea ne ma ne yɛ use generator. Generator. Ɛwɔ ase, nti sɛ me use an electric car, me de electricity wei, ECG wei ana mede bɛ charge. Ɛni ka ho. Nti meka sɛ mpɛn pii no yɛ mpanimfoɔ ɛkɔ mpɛ sɛ wɔn solve ɔman ne problem no, yɛ ne wɔn asi ne tiri ase. Wɔn asi ne tiri ase. Instead sɛ wɔn bɛ start afiri baako akɔ mmienu no, wɔn kɔhyɛ ahyɛ firi mfimfini na cause a lot of harms. Na sɛ wokae budget wei a ɛne 2017 budget, as soon as Dr. Yɛka sɛ Ken Ofori-Atta presented 2017 budget, I wrote a lot of things on my Facebook wall. Meka sɛ budget no is targeted to benefit only few. So ɔbɛka yɛ a ɛno na oyi yɛka no sɛ tax on a flight, domestic flight, ɛfiri soɔ no. Again said that even though the intent is to boost the local economy, but woba Ghana ha, ɛyɛ the middle and the first class and the full flight. Nti the Yɛmfa VIP ne oh masa ɛyi. Kɔkɔ ɛkɔ anadwo. STC yɛkɔ yɛfrɛ mu anadwo na yɛ anadwo ne adeɛ nkye no wadu. Na yɛ dɛ na yɛ du, and ɛnyɛ me nwanwa sɛ wohwɛ budget na nneɛma bebree initial stage no, in the bit of the government to impress electorate, wɔ sɛ 1% special import levy abolish. I'm making reference to 2017 budget. 2017 budget. Kayayei market tolls abolish. 17% VAT on financial service abolish. Let me also place it on record. Saa VAT no was not actually implemented. You know I'm a banker. Even though the then government announced it. So ɔbɛgye VAT a obi top payment order ne ho ahɔ. Eventually, Ghana Bankers Association challenged or petitioned them and that was suspended. But because there was no official communique that has been abolished, mm. That's all. You can say 5% VAT national health insurance on the real estate abolish. Tax credit and other incentive for businesses and their high those who hire young graduates was also abolished. Nti wohwɛ nneɛma no bebree na na the target no ɛkɔ benefit only few. Anya nwanwa sɛ economy ni kɔ n'anim beyond 2017 2018 yɛ growth ne hyɛ ase yɛ sɛ ɛba fam. Nti m'asɛm a mɛka ne sɛ aban no, it is good to come out with this kind of say electric cars, but what it takes ɛbɛma no ayɛ den, ayɛ very effective, ɛde mass benefit ɛ aborɔfo kasa ɛfɛn utilitarian no, ɔmfa nka ho ɛmra. Mate. Maame mbɔ break ni yɛbɛto. Ma me nkɔ ahoma no so. Electric cars nkɔmmɔ yɛayɛ ne ɔpɛne George ɛyɛ Dumanu ɛkɔ akɔdi nkɔmmɔ. Ɔna ɛyɛ executive secretary ɛma ɛyɛ the Chamber of Automobile Ghana. Ɔpɛne, good morning anɔpɛ yi. Abɛgye so. Mɛgye madi sɛ mpakyɛ wo ho yɛ. Adom na mo so yɛ. Awurade adom, yɛ so so yɛ ho yɛ paa. Nɔpɛ nkɔmmɔ a yɛdie ɛfa yɛ budget no, titiriw deɛ ɛfa taxes on electric cars a yɛteteɛ sɛ duties no ɔmo bɛyi afiri hɔ nom, titiriw ne deɛ yɛde ba bɛyɛ commercial no. Na yɛbusa sɛ wowakɔyɛ the executive secretary of Chamber of Automobile Ghana yi, mo mohu ne sɛ we ɛbɛboa yɛn? Sompa FM. Yo, medi kan afa saa akonya so akyia atiefoɔ anɔpa yi. Ɛɛ sɛnea woka yi, ɛɛ ɛyɛ policy a ɛbɛ wohwɛ ɛyi ne daakye a ɛbɛ ɛɛ 2030 ɛna amanɔnefoɔ ɛyi other advanced worlds 2030 na wɔn ama ho sɛ saa electrical ɛɛ cars no wɔn bɛ ɛɛ wɔn bɛ start ayi for ɛyi Ghana so ama yɛn ho sɛ by 2030 no ɛɛ yɛbɛ reduce yɛ ɛyi yɛbɛ ɛɛ ɛsɛ Ghana ɛsa ɛɛ ɛɛ achieve 15%. Okay. Na wohwɛ a afei na kaa no ba na wohwɛ ɛberɛ a wɔba bɛyɛ saa budget yi a yɛne finance minister ahyia yɛ Ken Ofori-Atta yɛkɔɔ no hɔ ɛne ne yɛdi nkitaho ɛfa nneɛma a yɛ a yɛkra kaa ɛne yɛ a yɛkra spare part ɛbɛhia yɛ. Yɛdi kan sɛ covid one eh, eh, covid 19 1% covid 19 levy ɛna eh, we eh, duty na na ɔkye biara yɛte yɛ yɛ exchange rate ɛwɔ dollar mu ɛna eh, fɛnsɛn eh, ɛyi eh, reversal of the benchmark value saa nneɛma mmiɛnsa na yɛde kɔto aban anim mm-hmm. ɛno ɔnyɛ yɛ a yɛsɔre tie yɛsɔre a na deɛ aban ɛhyɛ ɛbɔ sisi a ne sɛ cars a afei na wɔn ɛyɛ ɛde bɛba no ɛno deɛ wɔayi wɔn ɛdi ti afiri nti na sɛ mpanimfoɔ sɛ a bird in hand is better than thousand in a bush deɛ ɛkura yɛ mpo no a yɛde ato anim ka ɔnya nyɛ na deɛ ɛba abɛba nti no na sɛ yɛ a yɛ daily cars deɛ aban no ɔndwe yɛn koraa wɔfa yɛn nka budget no koraa baabiara. Na yɛ na yɛ sɛ saa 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 duty wei saa duty wei na ɔmo yi de afiri hɔnom no ɛnyɛ nnɛ ɛne kyena ne mom aborɔfo no koraa 2030 ɛna ɔmo estimate. Ɔtwan. Okay. Ɛmɛ ɛm sɛ ade wei ɛm sɛ Ghanafoɔ anaa yɛ a yɛ adwadifoɔ mo nhyɛ saa deɛ nso paa. 2016 first budget a minister wei yɛɛ ne sɛ ɔhyɛ bɔ sɛ yɛ a yɛde spare parts ɛreba nyinaa yɛ duty free. Sɛ wobɛkae saa asɛm no a. Mekae paa. First budget ɛna saa minister yi ɛhyɛ ɛyi yɛ a yɛde spare parts ɛreba sɛ obiara mfa spare parts bra ɛyɛ duty free. Saa time no na mede kɔ Korea kwan so. Mekɔfaa ɛɛ containers bɛyɛ two ɛna ɛde baeɛ. Yɛbɛduru port no na duty na metua previous government ɛyɛ more than time a wɔn sɛ ɛyɛ duty free nti at what free na aban ɛka nti no sɛ wosi no han sɛ ɛyɛ duty free duty free duty free na wahwɛ wodi akyire kɔfa nneɛma bi ba a wahwɛ a wɔka kora bɛka yi na wohwɛ ɛyi no a ɛyi favours wɔn a wɔyɛ new assemblies car new ɛfɛ sɛ wɔn a wɔn new companies na wɔn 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 ayɛ yi no ne nyinaa into that direction ba yɛ a yɛwɔ system mu dada na yɛ yɛ yɛhia adeɛ a yɛde ato aban no mu yɛde akɔ Finance minister anim severally yɛato ato krataa no sɛ ɔnhwɛ na ɔnyɛ na yɛn ho hare yɛn no nti wayi ɛno asi hɔ na sese wotie a wobɛka sɛ ɛyi wɔn a wɔdili kaa no aban wa wɔ ɛ yade yade wa wayɛ ama yɛ but wohwɛ mu paa ɔnyɛ hwee ɛma yɛ koraa. Okay okay na na ɔpanin George ei saa electric cars yi ɛ ɛyɛ affordable Ghana ni sɛ meka sɛ the ordinary Ghanaian a ɔyɛ adwuma teacher ni ɛne ade ade can we afford saa cars wei sɛ even koraa no yɛka sɛ ebia yɛkɔ akɔpɛ bi a can we afford it ɛyɛ affordable. Car no koraa deɛ sɛ yɛne ɛ transport minister so ɛyɛ saa ɛyɛ engagement ɛde ɛde bisa no saa question sɛ car yi a mo so mo de yi ba yi infrastructure wise kora obi sɛ obi ɛkura saa car no na ne car ɔde akɔ bibi sɛ Savlugu Tatale anaa Bonkuru bi yoyo na ne car no ebi a battery no ankɔ low a Yɛbɛtumi akɔto obi a ɔuse the same battery eh, eh, battery de ato hɔ ɔse daabi ɛyɛ fix. Ɛna ɛne boɔ den nso yie paa. Ɛnyɛ adeɛ a ɛda fam o. Ɛyɛ adeɛ a ne boɔ den nti nnipa dodoɔ sɛ na bɛtumi afɔde saa car no nti no ɛnyɛ nnɛ ne kyena asɛm a ɛfɛn sɛ ɛna ɛyɛ ka o. Enti sɛ aban bɛyɛ biribi ama adwumayɛfoɔ ho ahare wɔn anaa wɔn a wɔyɛ ɛwɔ business mu ho ahare wɔn a, wɔnyɛ na yɛn nyinaa yɛn yɛn yɛ adwene because saa na yɛte wɔ yɛ sɔre yɛ one day mu sɛ ɛyɛ car dada memfa mma bio na wɔn a wɔwɔ saa business no wɔn nyɛ nhyehyɛe biara sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn ɛɛ fɛn sɛ wɔn bɛhare wɔn ama bebree ayɛ jobless bebree ayɛ frustrated na wɔn nam ɛna wosa wosa bɛhyɛ bɔ sɛ electric cars na aban nankasa ma no sɛ by 2050 ɛɛ 2030 ansa na by ɛɛ sɛ yɛ start ɛɛ yɛ reach 15% yɛ nya start koraa no ɛno bɔhyɛ na wɔhyɛ nti ɛsɛ wa wama yɛ tutu nti obi ti a wɔka sɛ yɛ de cars ɛba no. Ɛyɛ duty free nti ɔba wo shop anaa ɔba wo garage na ebi a cars wɔ hɔ so aban sɛ ɔde ama wo duty free. Saa yi no ɔwɔ confuse amanfoɔ adwene, ɔsɛe amanfoɔ adwene ɛsɛe adwuma no paa. Wayɛ spare parts da ɛna ɔsan de saa yi no so ɛɛba nti amanfoɔ ɛnte aseɛ na ɔte baabi a wɔka sɛ aban no ɔyɛ biribi aboa yɛ nanso ɛmmoa yɛ koraa. Na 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 mo ɛyɛ automobile Ghana foɔ no mo decide sɛ bi a formally mo bɛ petition the transport minister, mo bɛ petition finance minister no sɛ bi a saa asɛm wɔ yi a wobɛka yɛ no effect ebetumi anya de ama yɛ nie, nti ebi a mo ntenetene no, mo nkyerɛkyerɛ mu yie na yɛnte aseɛ. Saa ɛyi ɛyi policy kura na afei na wɔn start ɛɛ ɛɛ stakeholders engagement meeting. Wɔn a wɔyɛ wɔn a wɔyɛ ɛɛ life ɛbɛ affect no, afei na wɔn start engagement na wɔn nya start, wɔn nya nwie engagement kura na aba policy o. Ade a wɔn wɔn astart engagement na wɔn frɛ ɛfɛ stakeholders na wɔn nya nwie policy kura na ɛɛ minister astart sɛ ɔhyɛ bɔ sɛ ɔde ama de tutu a, ɛsɛ wɔn sɛ adada wɔ adeɛ na minister na ɛyɛ. Afei na wɔn astart stakeholders a yɛde yɛn input, yɛn bi nsɛmbisa bebree sɛ infrastructure wise, ɛɛ poli ɛɛ benefit bɛn na wɔn a wɔwɔ industry bɛnya, ɛɛ cost wise. Afei na yɛbisa saa deɛ no nyinaa, yɛtwi yɛbɛtwerɛ letter de akɔma sɛ na abɛyɛ policy na ɛ minister ɛbɛhyɛ saa bɔ no wɔ parliament sɛ ɛyɛ fɛn sɛ ɛyɛ duty free a, ɛsɛ ɛyɛ wɔn sɛ wɔpɛ sɛ wɔfa shadow ɛyɛ sɛ wɔn a wɔn ɛyi no na yɛbisa deɛ yɛde ato anim no na ayɛ sɛ yɛakata so. Ɛno ne asɛm a ɛyɛ ɛyɛ paa ɛwɔ budget no. Okay, na ɛɛ yɛ yɛ ebi a ɛyi yɛfrɛ no sɛ n sɛ cars yi, VW foɔ yɛ sɛ ɔmo assemble bi wɔ Ghana, yɛsɛ yɛwɔ companies bi ɔmo assemble ɛyi kantanka ne adeade a ɔmo astart yɛ cars ne bi ɛwɔ Ghana. Saa stakeholders engagement yi a mo yɛ yi, yɛbɛbusa sɛ mo astart engage ɔmo sɛ bi koraa no a ɔmo nso so ɔmo wɔ capacity sɛ bi a locally ɔmo bɛyɛ saa electric cars ne bi ɛwɔ Ghana ha anaa? Ɛn sɛ ɛyɛ ɔmo wɔ certain portion yɛfrɛ no retrofitting. Retrofitting ɛne sɛ cars no, sɛ public cars na ɔmo ni battery no, companies no bɛba na ɔmo achange from ɛɛ engine to battery. Nti saa ɛyɛ no nka akonya kɛse a ɔmo a sɛbi ɔmo magazine ɛne aboso kan ne fitafoɔ yi, nka ɛsɛ aban tumi ɛfa saa akonya so yɛ dɛ etwi no mu na wɔn capture ɔmo into baako sɛ akonya bi kɛseɛ bi sɛ ɛwɔ hɔ nom a ɛsɛ ɔyɛ no na wakɔfa ɛfɛ sɛ ɔmo man mu foɔ na ɔcreate adwuma ma. Nti ɛyɛ long process a a lot of engagement needs to be done. Ɛna even kura no, ɔmo a wɔyɛ cars ne dada no, ɛ ɛ cars na mo new factories na mo ha no, it means sɛ the way forward is sɛ ɛ engine cars no kura ɛsɛ ɔmo change na ɔmo start yɛ electrical cars, because as it is now no, ɛɛ aban ama no sɛ 2030 no, by 15% of our cars should be electric cars. Ɛti no ɛɛ yɛ ne ɛfɛ sɛ ɛɛ autom ɛɛ automotive assemblers no so, yɛ nanu yɛ kɔ automotive Ghana Automotive Council head office hɔ no, ɛna ɔmo edi nkutaho. Nti yɛayɛ nkutahodie bebree, ato anamɔ bebree ɛne ɔmo a wɔyɛ involved sɛnɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛhwɛ ɔmo a wɔwɔ adwuma no mu dada no, ɔmo concern ɛne consumers concern ɛne ɔman mu nyinaa mfasodi a ɔmo anya adi. But sɛ if the minister just jump overboard and start announcing nneɛma a ɛnya nsati sɛ ɔno ama de ti fie a, ebi ɛnyɛ nnɛ ɔkyerɛ asɛm a ɛsɛ like ɔbɛ sɛ ɔyɛ ɛyi bi na ɔkata amanfo ani so, na afei amanfo ani so ɔmo kaa no ɛɛ aban sɛ wama mo di nti o kaa no kora ɔba garage na ɔbɔ no boa a kyerɛ sɛ deɛ tia na yɛ nye nsan bi a ɛfa ɛyi already ɛyi no. Nti ɛba saa na kyerɛ sɛ ɛde unnecessary pressure bɛto car dealers no so. Paa. Paa. Nti sɛ aban na wo sɛ aban na wo favour no ɛne saa assembly sɛ ma yɛ ti ba yɛwɔ used auto dealership ɛwɔ hɔ nom a yɛde yɛade sɛ de abɛto aban no mu, ɔnya nyɛ ho hwee, but wobɛka no trada sɛ woma ɛfɛn sɛ electrical cars no ɛɛ duty free, na duty free no yɛho bi da. Woma spare parts duty free no, sika yɛtua kora no na ɛkyɛn kama na ɛnyɛ duty free. Nti no duty free at what de obi obi sɛ amanfoɔ sati sɛ ɔmo yi saa car no bi ansa na duty free na ɔɔka no. Na yɛ sɛ finance minister no koraa mo ntrust no. Oh, basa na finance minister no deɛ wadi ehia mo papapapapa, because wei na ɛne last budget a waredi, because even kura no ɔmanpanyin ankasa ahyɛ ɛbɔ sɛ nka ɔne ne yɛ IMF policy no wie a ɔɔpam no. Ɛna biribi nti na ɔyɛ dɛ ɔda so te hɔ nti aban wei koraa wini bio koraa I don't think sɛ ɔbɛyɛ finance minister bio. Nti question ni sɛ deɛ na yɛde bɛ yɛ a yɛ card no deɛ na yɛde bɛkae no. Okay. Yɛde bɛkae no sɛ wabɛgu yɛ adwuma wɔde policy a ɛn abɛgu yɛ adwuma ɛno nko ara na yɛde bɛkae no. Nti no Okay. George. wayɛ a yɛdeɛ yɛda ase paa. Mate George, eh, ma me na wase. Yɛbɛtoa so akyiri, why? Yo, meda ase paa. Yo, me so meda ase. Abusuafo, eh, George ɛyɛ Dumanu ɛyɛ the executive secretary of ɛyɛ eh, eh, the Chamber of Automobile Ghana. Nti Prince nkɔmɔ a ne yɛdie yi a, nkɔmɔ a ne yɛdie yi about ɛyɛ eh, electric cars yi na ɔmo soso no abrɛ abɛkyerɛ mu ɛde akyerɛ yɛ no ɔmo nso so aba abɛkyerɛ mu sɛ sɛ stakeholders engagement koraa afei na ɛkɔ so ne ɛna ɔno koraa de suggestion ɛba sɛ nka this is a fine opportunity sɛ nka ɔmo de Suame Magazine ne Abossey kan fitafoɔ no bɛbɛ mu na yɛn mo na yɛyi so cars na yɛyi so engine deda no ɔmo akyerɛ ɔmo how wɔn bɛtumi aconvert saa cars no abɛyɛ no batteries a wobɛ charge na ɔde ɔde akɔ but uh, yeah, yeah. Anɔpa yi yɛpɔn program no koraa me sɛ I have my day mm -hmm. I have made my day. Mm -hmm. Asɛm a meka no mm. m'ano ansi na mekaa sɛ sɛ mm. wohwɛ political leaders no a yeah. whenever wɔn yɛ policy no mm. wɔn kɔ so mfimfini mm. isɛ so wɔn bɛhyɛ aseɛ firi one yes. na wɔn de akɔ no yes. m'ano ansi wobɛka sɛ papa yi no wɔ tie yɛ mm. Na mennim but wabɛbue m'ani yɛ nyinaa yɛ ani so sɛ even electrical cars no even abrokyire koraa na wɔn mu na yɛrekɔfa bi afiri hɔ wɔn mu target no yɛ 2030 ana yɛhyɛ aseɛ nti sɛ 2030 na yɛhyɛ aseɛ a gye sɛ wɔn mu no ayusu saa nneɛma no dodoɔ no abɛyɛ 5 years ansa na yɛnya cars no bi atɔ in the form of scrap nti wahu how Smart politicians always look eti wabɛka akyerɛ wo sɛ mama wo tax free for 8 years o eti yɛwɔ 2024 by the time a eh, 2030 no ɛbɛyɛ dɛn yɛwɔ 2023 na aka just one year pɛ eti bɛduru hɔ a ewiase nyinaa hyɛ ase yusu saa cars no na tax holidays no ɔde ma wo no ayɛ dɛn aso so you have to buy it. Ɔmo yɛ no ɔmo yɛ no ɔmo implement no for 8 years. 8 years. Yes. Ana between now and 2030 yɛ 7 years yɛ 2023. Ɔmo politician adwene. But amamuo no yɛsrɛ wɔ mu madi ka celebrate yɛ callers anɔpa yi wotie nsɛm a wɔn mu ka ɛkyerɛ sɛ nimdeɛ ne nyansa ɛwɔ obiara ti wotie deɛ papa yi ka ɛyɛ the easiest way a kasaa mmerɛ yi Ɛsɛ sɛ aban de blueprint abɛto hɔ akyerɛ sɛ ewiase nyinaa ɛkɔ electronic cars. Enti sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛ create employment ama yɛn mmabunu no, ɛkwan wei na merefa soɔ. Sɛ binom na wode wɔn bɛkɔ abrokyire ama wɔn akɔsua, KNUST na ɛwɔ hɔ no, yɛnkɔ na yɛnkɔ traini wɔn, yɛmfa wɔn mmra na wɔn nso mmɛ retraini Ghanafoɔ na yɛn expande yɛn entrepreneurship hub no. Ɛdeɛn na yɛhunu? Da biara no ayɛ politics. So I'm happy na nka me me gear towards positive side of mm. saa point no mm. but inside aba yɛ wobɛkyerɛkyerɛ mu no ɛna mm. ama wogyina abɔnten without additional knowledge mm. na sɛ wɔka ho nsɛm bi a you be making a wrong. Asɛm baako ɔka yɛ a me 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 ɛyɛ me yɛ ɔsɛ ɛde unnecessary pressure bɛtɔ car dealers no oh yes because asɛ there's this impression sɛ mo kora sisi yɛ sɛ mo kɔ kra car ba a yes mo ntua duty bi nti nipa ne wura Car dealer ne shop na ɔkɔ akɔtɔ car ɔbɔ no bɔɔs mo mo koraa no yɛse sei mo moyɛ ungrateful aban no ayɛ sei ama mo nti ɔmo nso ɔmo concern no no sɛ adeɛ no ɛnyɛ saa na ɛteɛ ɛnyɛ saa na ɛteɛ. You see ɛyɛ very sad but the way a minister adribu wɔn no na ɛyɛ concern mm. but sɛ woyɛ Ghana ni na sɛ ɔso wobɛdi no koraa ma wo ho a mm. economy no ɛwɔ very tight corner. Yeah. Enti any form of tax reduction or tax rebate biara no ɛyɛ difficult for the government to do. Wo keka ne nyinaa bom a, mese the summary of this budget is that yɛ total revenue, sika a aban no bɛnya ɛne sika a ɔrebɛdie no, sika a ɔrebɛdie no so sene revenue no. Enti ɛma aban no kɔhyɛ very tight corner a ɔntumi mfa sika tax nyɛ dɛn nkyɛ bebree. But ne nyinaa mu no deɛ ɛya wom ne sɛ, Ene na aban no edrebo no no just this week it has been emerged sɛ there are 43 companies or 40 companies bi a wɔn apply for tax exemption ama yɛde kɔ parliament and they tune to 400 million billion. Is it billion? Ɛna uh, 400 ɛyɛ yɛ almost 400 million ɛyɛ yɛ almost ɛ ɛ tranche na IMF ɛde ma yɛn and. Wo follow this conversation a. Mm, yɛsɛ ebi koraa yɛ under one district one factory ne adeade a ɔmo no government ɛna ɛma ɔmo sika sɛ ɔmo nfa nyɛ, nti woma no saa tax exemptions wei ne adeade no, ɔbɛyɛ dɛ na government nso so sika a wɔde maa no no yɛ sɛ public private partnership, yɛbɛyɛ dɛ ne ate. Now, these are some of the challenges. Wobɛkɔ mu a koraa no, ebi mu sector na wɔn wɔ no ɛnyɛ necessity. Obi deɛ yɛ hotel, sɛdeɛ mmerɛ bi yɛteeɛ no. So that absolute power yɛde ama executives no, ɛnyɛ adeɛ a ɛreboa wɔn awie. And wohwɛ nneɛma na ɛkɔ so nyinaa na mede wura EIU nsɛm a wɔn ka na ɛnyɛ nwanwa sɛ Ghanafoɔ bebree so far, ɛyɛ early days yet deɛ, there are a lot of prediction a these technocrats ayɛ a anyɛ den ɛnsi anyɛ den ama mu. Ɛyɛ nwanwa sɛ finance minister will be resigning next week. Ɔresign akɔ hen? Ɔresign akɔ hen? That is information about and it is gradually a confirmation. See, but say he will leave by next week. You see, sɛ Ghana yɛyɛ ɔman a you hand over to a new finance minister. Yɛyɛ ɔman a yɛyɛ serious a, saa adeɛ wei, the promise by the president on the part of finance minister, ɛyɛ ɔman bi kɔ akɔn bi gyina so ama president na kɔ. Yeah, I pass a vote of no confidence and I impeach the president. And from all indication, sɛ nipa edu stage bi kɔ anim a na sɛ wadwene si a, nipa. Mo bi mɛtoa so bɛma bɛyɛ bi wa mɛyɛ ne nyinaa. You've done quite well. Edu baabi na. Yie, but edu baabi koraa ne health koraa no was failing him. Nti na ɔsɛ nkogyina so so for health reasons mi ntumi ntoa so, obi nso mu ntoa so. And yàtena hɔ nom a, ɛnyɛ nwanwa. I will say this today, in the fourth history of the Fourth Republic, time a Ghana's economy aperforming worse ɛyɛ under Ken Ofori-Atta. Fourth Republic. Nti na EIU report no, I've gone back since 2021, they have consistently predicting say ɛyɛ like sɛ NDC betumi ayɛ den awin ne. However, in one of their prediction, they also said that NDC with Mahama, they cannot win. Yes, mekae saa ɔmo yi no. Nti nneɛma nkwe now under Ken Ofori-Atta, Fourth Republic, the moment a Ghana's economy recorded the worst performance ɛyɛ the year 2000, 2020, and the excuse will be COVID. E grow 0.5%. Na ebi nsi da. Before that, under NDC, the worst moment of Mahama was 2.12. Nti woyɛ wei no, and yaw wɔn sɛ last minute a meka sɛ Ghana for the economic performance nkwa na bɛto aba a, NDC can win the next election straight away. But the dynamics for voting, it's not about the economic performance because nneɛma all the amanfoɔ gyina so de to aba no, ebi yɛ funny. Masa, Ebi yɛ funny, funny, very funny. All the indicators about economic management, this government's performance is worse. Yeah. System ne den, system ne mu ɔden, masa. Wo a bɛka sɛ adeɛ no emu nyɛ den na wonka nokorɛ, emu ɔden, emu ɔdene. Global Info Analytics. Ayɛ publication bi. Musa ɛnra. Dankwa, okay. Ɔsi 65% of voters in the Eastern Region think that Ghana is heading to a wrong direction. 65% of voters in the Eastern Region, the president's the hometown, president's homeland, and I say home region, home region, thinks that this economy is heading towards wrong direction. Ana wɔn put ɛma advance enquiry. Enipa wɔn interview wɔn no, emu 35% say wɔn bɛto aba de ama John Mahama. Emu 44 say wɔn bɛto aba de ama Bawumia. Bawumia. Emu 11 say wɔn bɛto aba de ama Alan Kwadwo Kyerematen. Kwadwo Kyerematen. Emu 11%. Percent. Okay. What this means is that sɛ wohwɛ vote Eastern Region in Ghana's political history, apart from ɛmi sɛ afi 1992, every year Eastern Region and Ashanti Region has voted for the NPP. NPP. Nti sɛ Oma Mahama benya, assuming sɛ yɛ nokorɛ, 35 as against 44%, 44% of margin na for nya Bawumia. hɔ no yɛ just 9%. Wɔn mu small region ne baako ebetwa. Ebetwa ama wɔn. Ebetwa ama wɔn. So from all intent and purposes, nneɛma nyɛ den ɛnkɔ yie. Again, wokae wɔn mu reports a wɔn de ba na in the year, in March 2021, the same EIU mm predicted say like I said, there will be change of government in the year 2024, even though they have doubt. in Mahama. Ɛno na ama asɛm sɛ sɛ wontumi nka no bebree. Wontumi nka no bebree. Wohwɛ dynamics no. The Mahama persona no ɛno ɛna ɛma but sɛ the NDC party sɛ party no. Ghana Ghana yɛto aba ma personality anaasɛ yɛto aba ma party. Yɛto aba ma party. Saa yɛnto ma personality. Ɛmo nto ma but there are ɛyɛ combine but party abatoɔ no ɛyɛ 40% na personality na. Na Mahama ho yɛ ne fɛ na ɔkɔto maa no. Yes party no. N sɛ at that time 2012 no. Ɛda no a wotena akonnwa kɛseɛ mu tena ase more than 12 hours no yɛtena ha kan. Yɛkan. There are a minimum of 45% of total voters ɛwɔ Ghana ha at every material moment wɔbɛto wɔn aba ama NDC. Saa 45 no nti wɔn de wɔn to aba ma party. Nti wɔn de wɔn to aba ma party. Party no. NDC ɛnyɛ whoever NDC de ne ba. Okay. And I say this, let me explain. The worst moment of NDC as a political party was the year 2004. That was the second term of former President Kufuor. Yeah. NDC nya 44 point something, almost 45%. Yeah. Then wokɔ the worst moment of NPP also as a political party kora na wɔn nso nya 47%. So wode use this trend analysis ɛde yɛ aba a ɛde make analysis a NPP ɛwɔ 47% of vote ɛda hɔ. Ɛnsesa and 47 no efiri Ashanti and Eastern region. Ne wɔn akɔfa bi afiri other regions no. Nti sɛ wofa ne sei na sɛ home region of the president ɛ revolte sɛ wɔn mu nyɛ dɛn dwene sɛ ɔman no nkɔ yi a ɛyɛ quite scary. Nti wohwɛ the Global Info, EIU ɛne Fitch wɔn predictions ni nyinaa, they are making their predictions based on the economic performance of the government and so far biribi biara is pointing towards say we don't have immediate solution to the challenges na yɛ dɛn yɛ go through. Prince, hold on ketewa bi ma me na me me wie a na ma ba bɛbusa o ɛyɛ inflation yi a ɛdrɔpe ba yi yɛde ho nkɔmmɔ na ma me ne ɔpɛni Asua Fram ɛni nkɔmmɔ. Ɔpɛni Asua Fram ɛyɛ Director of Economics, Ghana Statistical Service. Ɛne ne nkɔdi nkɔmmɔ. Ɔpɛni, good morning. Good morning. Na mpakyɛ wo ho yɛ deɛ? Oh, Nyame adom, Nyame adom, biribi ayɛ kama. Yɛda Awurade ase. Amanfoɔ binom ɛkeka keka sɛ inflation ɛdrɔpe from ɛyi na efiri 50 something na ɛbaa yaa sese ɛbaa 38 ɛna aba 35 sese current one. Ebinom fi sɛ asɛ figures no ɛyɛ cooked. Saa na amanfoɔ ɛkeka. Mo ate bi? Oh, so far deɛ, so far deɛ, me deɛ mente biribi asa. Na sɛ obi bɛtumi aka sɛ ɛyɛ cooked bi a, ɛnna ɛnam papa no mentumi menhu deɛ nti a wɔkasa. Sɛ ɛnyɛ yɛn ya ne calculate ya kɔduru 54 54.1 wɔ one. You see, nti na wohwɛ mu a, sometimes nneɛma bi wɔ hɔ a yɛfrɛ no buroburo bɛka sɛ base dip effect ɔho. Ɛno no deɛ ma base dip effect no bɛka sɛ afe biara inflation bɛkɔ soro bebree paa no, the following year no inflation no ara ɛtete ba fam. Wohwɛ mu a, adeɛ wei ebi si 1983 ati 83 a afuo hyehyɛ yɛ bebree bi ma inflation kɔ so. The following year, 84, ɛte ba fam. Ɛna mekae sɛ afe baako bi nso asɛ yɛ increase petroleum price kɔ soro paa no asɛ mi fi afo no ba yɛ increase petroleum price kɔ soro paa ma saa time so inflation huri kɔgyina 29%. By the following year ɛsa te ba fam ɔho. Nti na deɛ ma ba saa sɛ o sɛ inflation yɛ kasa inflation a ɛyɛ changes in how much prices are going. Inflation is not price level. O sɛ inflation no de ɛnyɛ price na ɛkɔ so no ba yɛ changes in price ho. Nti bi asɛ last month na inflation na ebi a o price efa sɛ yɛ total average Ghana nyinaa ebi calculate total average price ami akasɛ Ghana nyinaa total average price ɛyɛ bi a bɛyɛ 10. Ɔkɔ Nigeria, total average price bɛtɛ sɛ ɛyɛ 11. Sɛ Ghana fo nneɛma ɛbɔ ɔfo kakra sene Nigeria, yɛ calculate mu saa nneɛma nyinaa ho. Nti ɛfi sɛ bi a yɛfa sɛ bi a Ghana ha total average price last month na total average price ɛyɛ ebi a 10 ɔn last month na yɛ 10, ɛna de de this month yɛ calculate na ehurɛ akɔgyina 20 ɔn ɛba saa. Wo calculate inflation a, inflation the change in price. You calculate inflation a, from 10 to 20, inflation no ɛbɛyɛ dɛn? Ɛbɛyɛ 100%. Okay. Na ebi a this month, last month ɛyɛ 10 a this month ehura kɔgyina 20 no. Sɛ next month ɛbɛba no, even sɛ ɛsan huri kɔgyina 30, 30 koraa no a, sɛ wo calculate inflation a, inflation no yɛ last month this month price over last month price. Nti sɛ firi 10 ɛkɔ 20 a, inflation no bɛyɛ 100%, bɛyɛ firi 20 kɔ 30 koraa, inflation no bɛyɛ 50%. Okay. Nti saa basic effect wei ɛwɔ hɔ a first na ɛta ka ho asɛm paa a ɛma sɛ bia year bia sɛ very high no, following year ɛba fam because of the basic effect. Ɛno a bɛba. Nti next month so yɛnhwɛ ne mu sɛ ɛbɛsa so ate aba fam kakra anaa? Yes, according to mea me projections a ma yɛ no, wey no ɛnyɛ official one, but yɛyɛ ansia na yɛyɛ yɛn sometimes yɛ projection ne yɛyɛ estimation. Ɛno ɛbɛba fam kakra kan. Ah, bɛɛ 30, 33, 32 hɔ baabi ɔn. Ayi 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 ayi, ebi kura na asan ba below kakrakra bɛdu 28 ana biribi kura sa. It depends sometimes, but sometimes deɛ na enim sɛ woyɛ calculation na wonim sɛ ɛbɛsan ba fam, but sometimes level ne deɛ na ɛna ɛɛ specific rate no deɛ na ɛno no yɛ na ɛsɛ dɛ nyɛ true papa, but sɛ ɛbɛba fam no deɛ, ɛdeɛ sɛ ɛbɛsan ba fam kakra. Yo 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 yo, ɛne ɔpɛni yɛn na wase anɔpɛ yi na yɛ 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 ɛgya yɛn fo yɛn ni akyi biribi ani soso a ɛgya yɛbɛbɔ mu pono mu na mo akyerɛkyerɛ mu ama yɛnyɛ ho nte aseɛ wae. Okay, alright. Yo, yɛda ase, ɔpɛni Asua Fram, ɛna yɛne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ no. Wokɔ ɛyɛ Ghana Statistical Service a, ɔyɛ director a ɔhwɛ ɛyɛ economy so. Prince, kyɛ sɛ ɛmfa inflation yi sɔ so ne wrap it up. Ɛyɛ positive reflection. Ma mate sɛ who believe that school of thought, nipa binom, especially ma wɔn sɛ lawyer Martin Kpebu ɛne others, efi sɛ this inflation figures yi a asɛ all of a sudden rɛba no, ebi kura ebi sɛ ɛyɛ IMF conditionality, ebi sɛ ayɛ sɛ IMF sika ne ma nti na asɛ rɛba fam saa na cook figures na wɔn de ma yɛ no. Ghana Statistical Service a yɛwura a wɔne ne kasa yi. Yeah, Mr. Asua Fram, Director of Economics, yes. Ghana Statistical Service. Deɛ ama nipa bebree ɛne wɔn nhyɛ da nya adwene no was that ɛyɛ about the margin of reduction no ana nipa wɔ issue wɔ ho. Sɛ wohwɛ ne wɔ 38 ɛna aba 35. Five, and maame, I think one month bi time a ne wɔ 54 no, ɛte ba aprɛko bɛba ame sɛ 44. 44 sɛ 45, yes. That month ni sei no, nhu nneɛma a wɔn de compute yɛ, because sɛ wohwɛ Ghana, there was month bi last year October, almost price of every product ɛwɔ wɔn mu ha was doubled. But wohwɛ the margin of increase a wɔn de maa yɛ ne a, and the price of product saa month no, dollar kɔɔ soro, petrol kɔɔ soro, ɛna akɔfɔ gallon meda so no as example paa, every item. Unfortunately, the increase na baayɛ no na de hwɛ ɛduru mu a ɛso te na many people thought that they are not being consistent. But having said this, I think it's a genuinely yɛn nya admit sɛ there is a stability in the economy. Nneɛma boɔ ayɛ relatively stable. Ma wo sɛ petrol boɔ efiri bɛɛ this week asɛ ma wo sɛ ate aba fam. Ate aba fam because global price wohwɛ yɛ a baa na ɛyɛ den ɛɛba fam tama ne yɛnim sɛ somewhere along the line, even Pakistan for ɛne Saudi Arabia ɛthreaten sɛ wɔn mu ɛbɛcut supply. Unfortunately, nneɛma atumi ayɛ very stable ama economy ne baa ne ba fam. Adeɛ baako so a aboa wɔn man Ghana ɛne temamufoɔ ne Ghana Statistical Service ama nneɛma ayɛ very stable, afi ɛne afi etwa mu no, nsuo atɔ paa ma local production akɔ so, apart from cocoa, for which Me papa frɛ me n'ano na ɔresu. Nsuo tɔ bebree a, kookoo nyɛ dɛn? Ɛnyɛ yie. Ba wohwɛ aduane a ɛfiri last year, afei nsuo atɔ o. Even now, this week baabi a mewɔ, nsuo atɔ throughout the week. Yɛkɔwura December mu. Ɛno tells you sɛ yɛ locally anaasɛ afuom duane bɛyɛ dɛn aba ama nneɛma boɔ. Yɛ ɔno a meba metɔɔ bɔɔdeɛ mmiɛnsa, 100 Ghana. Bɔɔdeɛ aduro mmiɛnsa. Enti wei nyinaa keka bɔ mu a kyerɛ sɛ nneɛma boɔ baa na ɛba fam no ka ho na ama mm, eh, inflation inflation yɛ dɛn ɛba fam no aba so na fam deɛ. Okay, abusuafo mmiɛnfa mu nsi na abodua bi ne tim na nsum yɛda mo ase.